Abɛɛta. Abɛɛta. Adaroma. Na ɛm sɛ na wɔtwe da ɛde bɛsɛ yi da soɔ sompa moayɛ amana borɔ so dodo. Nokorɛ, nokorɛ. Yɛnyi bi mfirim ɛne yɛmfa bi nsɛm. The whole Sompa television ne radio ne nyinaa. Yɛbae. Aseda piesie paa. Ana yɛ papa ɔpam boɔ sɛ yɛmfa Abrampa wo hinham ɛdeɛ nko. Asɛm na sɔfo safo ka so ɔhinham, ɔhinham deɛ nko. Ɔde sunsun pa ntaa m'akyi na ma no amfom. Nti yɛde aseda piesie pa na firi Ebenezer Miracle Worship Center Papa bi. and the Prophet One TV, New Mercury 91.5. The Prophet One being our father. Na ɛnɛ wie yi wasoma yɛ sɛ yɛmfa aseda mmerɛ so mpa ɛfiri adwuma wura bɛsi board of directors, obiaa na ne kɛseɛ paa no deɛ yɛ maame ɔheneni Adesoa, ɔne ɔba IBJ Ɛne yɛ ɛne maame. wo crew. Yɛ maame. Maame Akosua Dufi. Akosua Dufi. Ae, ɛna ɔbɛyɛ yɛ sɛ wa. Maame aba Yasɛwa. Ɔbaa Yasɛwa. Ɔbaa Yasɛwa ana Honorable Abrampa. Agye, twam. Abatɔ ɔbɛyɛ da bɛrɛ fi ne di kakra. Kevin, bɛnkyeneyɛ. Miss Ben. Bɛnkyeneyɛ. Bɛnkyeneyɛ. Ae, Wow. sɛ ɔno gyina no ano afa sɛ ɔyɛ kyeneyɛ kɛseɛ wɔ kuro yi mu. Asɛm ti sɛ. Ae, kyeneyɛ kɛseɛ bɛnkyeneyɛ. Ae. Nti wɔn yi Onyame ɔnsira wo bebree. Yɛ papa ɔpambɔ sɛ ɔda wase ɛnsa na wada roma wote sɛ Prophet One TV, New Mercury 91.5 ɛsɔ anɔpa a na aseda a ɛni krabea ɛfiri Otumfoɔ Nyankopɔn nsɛm ana ɔde ma sompafoɔ nyinaa. Onyame nhyira mo na ɔma mo nnwuma pa ngu so a ɛnkɔ so ɛmfa ma mo. Amen. Amen. Adwuma nka we. Amen. Ɔpanyin kɛseɛ akasa. Apostle sɛ Panin dwa awia. Ne nsuo asa. Wia na no nso akasa egu yɛ n'ase. Ɛnokorɛ. Nti aseda naa mu na yɛkɔ so ada waseɛ. Yo. Yɛ papa the Nation Prophet One. Da wase bebree. Ahofama a mode bɛgyaa no. Asɔ Awurade ani bebree. Nokwasɛ. Na asɔ yɛn nso yɛn ani bebree. Nti ɔdɔ na ɛwɔ yɛn ntam no deɛ, Nyame nti ɛnsa da. Dabi. International IBG. Aye. Awurade nhyira wo biara. Pambo ba Ike. Kɔyɛ no manka bi. Bɛndɛ Awurade nhyira mo. Yo. Sɛdeɛ mo si yɛɛyɛ no, na ɛfɛ na yɛ ani sɔ. Nyɛ obiara na bɛgyae ne platform de ama obi sɛ ɔmfa ma ɛma mɛsi ayie anaasɛ ɔma mɛka biribi nkyerɛ amansan na ɔma megya no. Wogye ne nyinaa gyina mu ɛyɛ no ma no yɛ fɛ. Amfa aseda ama a na ɛnyɛ. Nti yɛayɛ wɔ mu a ne ame papa the Nation's Prophet One. One. Ɛna ɔtu yɛ sɛ yɛmmra na yɛmmra mɛda amansan nyinaa ase nsiw so ɛfa to atiefoɔ obi biara a ɔba bɛgya yɛn nyinaa sɛ yɛda no ase na aseda kɛseɛ no nso ɛnsi mo so. Nti aseda na yɛde nam. Awurade nhyira mo. Yɛda ase. Na maame sɛ me ne wɔnya encounters na emu mmienu no amama asase ɛhwɛ wo differently. Ɔman no nhwɛ wo yie. Amen. Especially ɔman no mu mmaa nhwɛ wo yie. Amen. Wonyɛ nipa bi akɛkɛ. Amen. The first day a wobaa ɔpambɔ kurom, Awurade fa wo so ka asɛm bi na na ɛyɛ ntasɛm sɛ diifoɔ ɛka akyire na ɔsi afiri pulpit so na wogye mic no, woka sɛ sɛdeɛ ne ba no si nanteɛ no, ɔnante te sɛ lawyer anaa judge na ɛyɛ ahintasɛm kɛseɛ. Amen. Akwaraa no nso ne wiase adwuma a ɔpɛ sɛ ɔyɛ ano. Amen. Nti ɛyɛ ahintasɛm kɛseɛ a yɛaka no wɔ TV so a na wiase yɛka w'akyi asɛm pa a wɔnte. Oh. Yɛka bɔne pɛ. Eh, na atrende. Nti nipa nhwɛ wo yie. Amen. Na yɛsrɛ Awurade so sɛ ɔnkora ɔmo ma yɛn. Amen. Ɛyɛ kurom adeɛ, yɛnim adeɛ yie, ɛyie yie. Saa. Yɛnim adeɛ sɛn. Nokorɛ. Abibifoɔ tu ho. Ɛnyɛ Ɛsɛe adeɛ yie. Yeah. Ɛsɛe adeɛ. Sɛdeɛ buroni ɛyɛ aeroplane, wɔyɛ de adeɛ. Buroni nyɛ bi. Nanso wode yɛfa brɛ yɛn, yɛbɛsɛe no de ama wo sisi a. Na yɛnim sɛ Onyame apagya wɔn abasa bi a ntumi fa wɔn nkyɛn. Amen. Onyame ntoa wo so. Amen. Amen. Yo, ɛneɛ na me nso megyina me maame Akosua du fie. Me maame Mrs. Ɛkyampɔn baa panyin anim wɔ fie ha. Ɛwɔ mu sɛ me na mete akonnwa kɛseɛ mu, but ɔyɛ yɛ maame. A biribiara mu a kyerɛ sɛ yɛntumi Yɛtaa hwɛ no paa. nkwati no ɛnyɛ biribiara. Na yɛn nso yɛada mo ase sɛ mode ayɛ busua. Na ano na meka sɛ mesiesie wiase a mete me yi me kunu Mr. si hɔ a nnipa mmienu pɛ na meyɛ adeɛ na ɔmo ka sɛ menyaa megya. Papa Ebenezer ɛna me godfather ɔmo ahɛn a wɔdu Buakye. Nyame nhyira wo. Sɛ yɛsɛ ɔhene ni atwituo wɔkum nipa wafa bomb Nipa a wɔbɛtumi agye bɔmbo no afiri me nsam yɛ Papa Ebenezer ne me godfather Ɔman Yaw Adu Boakye. Saa nnipa yi mmienu, sɛ wɔka sɛ menkɔkum nipa a, mɛtu mmirika akɔtwa nipa korɔ sɛ kan aba. Onipa biara so a wonni saa figure of a person in your life, wode baabi akɔ. Waka asɛm yi pɛn, yɛate abɔ oluma nso ama. Nti, na menim sɛ me papa nso deɛ, ɛnyɛ sɛ wobɛyɛ m'adeɛ. Na waka sɛ Papa Ebenezer na kɔn ne ne bɛdi nti wofiti yɛ anaa de kɔ wɔbɛwosow paa ma wahu adekora. Ɔsɛ asɛm no deɛ ɔn sɛ nokora na ɔka yɛ nso ayɛ din. Yɛne kyɛma kasa deɛ a dabi o. Asɛm no deɛ nyɛ bɛyɛ kɔtɛs deɛ a. Wɔn so apa kyɛw ama sɛ mekɔbɔ wɔn mu din. Asɛm nso deɛ nokora na ɔka. Yɛaka nokorɛ na yɛgu so because papa nsɛm a ɛpie akyire no yɛnka no afidie so seesei yɛse wo nneɛma hwie gu a, na wahunu sɛdeɛ wobɛsi abɛhyɛ no. Ɔman no a yɛwɔ mu no, ɛsɛ yɛhunu nnipa a yɛne wɔn te. Solutions ne yɛpɛ. Nti yɛnya quarters, yɛte wo nka a ne yɛde ama quarters foɔ no. Nti ɛsɛ wɔn kye wɔn, yɛkye wɔn, yɛkye wɔn. Wompɛ afotuo a, Dabi, wobɛnya asɛm. Saa, nti hwɛ wo ho yie. Na adeɛ bi a woyɛ no, kanea da wo so. Wote hɔ a, ɛba abɛsɔ mu sɛ dwam, na yɛde wo akɔgyina mmara no anim. Seesei saa na yɛyɛ adwuma no. Na Onyame nso ne yɛ boafoɔ. Enti ka kyerɛ papa nso sɛ yɛdɔ no dodo. Yɛdɔ no. Me deɛ Kumasi a mete mede no ayɛ m'adeɛ nyinaa. Medɔ no papaapa yɛne yɛadwumayɛfoɔ. Na ɛho nso nti menim a na me tirim yɛ me dɛ. Sane sɛ menim sɛ ɛyɛ den a both physical and spiritual. Yɛwɔ ranks bi wɔ hɔ a wɔn nso taa yɛn akyi. Enti yɛn nso yɛdɔ no na yɛagye no atom. Onyame nhyira mo. Onyame nhyira mo paa. Ɛyɛ fɛ. Ɛyɛ ahoahoa mpo sɛ yɛde yɛn ho abata yɛ papa Ebenezer nti Onyame nhyira no paa ama sesei Ebenezer foɔ nyinaa nso abɛdɔ me wɔn nyinaa abɛdɔ me wɔn nyinaa yɛ maame adazoa maame adazoa maame adazoa ɛfɛ ɛfɛ nti yɛn ani gye ho Awurade nhyira mo paa Abigye kawe deɛ mente wobɛka bi Nti papa yɛda mo ase sɛ mo baeɛ mo ama yɛayɛ nhyira nti monka nkyɛ papa sɛ yɛn nso yɛda no ase ɛne yɛ maame ahwene pa nkasa sɔfo maame Mavis so yɛkyia no papa mo yɛkyia no paa Ɔsɔfo Prince Champon. Ɛna ɔsɔfo Chief. Ɔsɔfo Chief. Ɛy mmarima wɔ Ebenezer o. Kyɛ sɛ mmarima ɔsɔfo Chief si firi kaa mu no ɔba. Wotumi sɛ bɛrima na asi fam no. Mo ayɛ adeɛ wate Awurade nhyira mo sɛdeɛ mo ne mo papa nante fɛfɛɛfɛ. Awurade nhyira mo paa. Yo ɛneɛ sɛ biribi ani hɔ a sɛ biribi ani hɔ a de bɛtwa to a papa. Ɛɛ wei deɛ wokɔfa ɔsɔfo maame Patricia. asɛm no adi kan ne nyinaa wo a wɔhunu social media no ɔno ananum tom yes saa na ɛteɛ mm. na yɛ papa ɛmeka sɛ woka sɛ wɔyɛ nipa mmienu mm. na meka sɛ nipa nhwɛ wo yie no the first one na mebɔɔ soɔ no mm. yɛbaeɛ wasa aka secret bi wɔ ha odiifoɔ Ebenezer a wobɛhu no wɔ TV soɔ no ɔnyɛ the same person dabi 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 ɛno na Ghanafoɔ nte aseɛ no Nyɛ sɛ wobɛyɛ mistake. N'ani kɔ sua koraa ntumi nhwɛ. Sɛ wohyia Awurade Nyankopɔn. Papa somaa me ma me kɔtɔ adeɛ brɛ no, me baa na asɛm a mebɛka me werɛ fi. Hwɛ Woa koraa wo ne ne te. I am telling you. Pɛ sɛ ɔka asɛm kyerɛ no koraa, woduru hɔ nom a wobɛhu sɛ w'asɛm no ayera afi. I am telling you. Nti kurom ha no, mom yɛnsua sɛdeɛ yɛsi pagya yɛn ankasa yɛ deɛ. Yɛn mpanimfoɔ, yɛn asɔfoɔ mpanimfoɔ, yɛmfa obuo ma wɔn, ɛne buo, obuo. Yɛmfa ma wɔn. Deɛ, ka bibifoɔ kora deɛ, ka bibuo kora deɛ. Nigeria asɔfo na Ghana asɔfoɔ ha. Ei. Kɔ Nigeria. Nigeria ni sɔfoɔ si kurom ha. Ani yɛde nkɛntɛn ne nneɛma gu fam. Kò hyia no. Broken English a wɔkɛ. Ani ani. Yɛte kurom ma Nyankopɔn tumi na asɛm wɔ yi a esie sɛ ɔbaa ɛda afiase na Onyame tumi ayi ne ho adi akyerɛ no. Sɛ wobɛpie a, agye sɛ yɛkɔpa papa wei kyɛw. Na ampa ara ne kunu ne ne papa ne ne maame de dwatoa ɛbaeɛ. Na anim sɛ ne nyinaa so na ɛyɛ secret o. De yɛ adiifoɔ mma koraa no. Yi ne ho hwee o. Kɔpem sɛ bɛm. Na maame yi ankasa ba asɔre. Kwasi ado ɔbɛgyina dɛm apirikyi. Wɔde ayɛ nkɔmhyɛ koraa sɛ sɛ na Awurade ba bɛyɛ. Ah pɛpɛpɛpɛ ka wei na ɛbaeɛ no ɔde bɛyɛ nkɔmhyɛ sɛ yɛnhwɛ sɛ sɔfo maame Patricia ɛbɛ oh Na Awurade ɔhyira wo a washyira wo papa ɔpam bɔ ne din Awurade de bɛma ɔde ama no awie mm. nti yɛsrɛ Ghana mom yɛmmu adeɛ yɛ maame a ɔte adwa mu yi mm. Awurade ahyɛ no animonyam mm. wofrɛ radio yi so a ɛnka nkwasi asɛm wofrɛ TV wei so a ɛnyimi ɛnyɛ sɛ asɛm bi a obɛbie na no aka ato so ɛbɛyɛ adwuma Onyame ngo sra wɔ no so. Onyame tum ɔsɔfo safo deɛ meyɛ ɔpamboɔ ba. Na odiyifoɔ Ebenezer so de mpaebɔ kɛseɛ di n'akyi. Aha, ɔnya bɛtena ha adane Onyankopɔn fie prɛko pɛ. Wɔn a wɔfrɛ yɛn sɛ wɔ ɛko esii wɔ heaven na wɔn. Ah, na ɔne ɔbrɔnsa ɔno deɛ so wabɔ da. Eti maame, Onyame hyira wo. Ɔbɔ adwuma, ɔman no nyinaa taa w'akyi. Ɔman no nyinaa so tie o. Ɛnsi yie na ɛnsi o mpanyinfoɔ nyinaa yie. Da no m'ani gye sɔfo maame Patricia kyɛ sɛ wotumi sɛ ofiri n'akoma mu ɛkasa deɛ wɔ ɛy. Na aseda no a ɔno bɛda no Nyame adom a Sunday na ɔbɛda ase wɔ n'asɔre. N'asɔre no Sunday wei na ɔbɛda ase wɔ n'asɔre o. Hwɛ. Na odi kan ba Ebenezer. Ɔsɛ Awurade ka kyerɛ n'ani ahu biribi. Ɔsɛ Awurade ka kyerɛ sɛ opie a ma ne nkasa wɔ baabi a. Kɔsi sɛ wabɛda ase awie. Na ne nyinaa ne yɛka kyerɛ nkurɔfoɔ a na wɔhyehyɛ nkurɔfoɔ akyi na wo so ma ho kwan sɛ yɛsi w'akyi sɛ kɔka. Wobɛwu kɔgye adesoa. Awurade Nyankopɔn. Ɛnɛ na mehwɛ video bi. Video bi twaa m'ani so. Ɛm sɛ nipa no ɔsɛ yɛfrɛ no Mɛdwo sɛ dɛn. Yes. Ɔse onim Papa Ebenezer. Ɛna ɔse Ghanafoɔ mo mo nim no. Ti na ɔdome nipa a. Na ɛdome na ayɛ no mo fi. Ɔno n'abrabɔ nyinaa yɛ adɔyɛ nko ara. Wohwɛ mmarima a sɛdeɛ papa maame ho si kɛn yɛdan papa yi yɛbɛdidi yɛbɛkɔ. Hwɛ n'ano a yɛba wɔ metwa no asɛm bi a na ɔkɔse ne ba bi a ɔkɔka aburokyire osesɛn ne dan ka wɔsesan cedis kɔtua dollars sɛ bosome nsia kɔpem sɛ ɛbɛduru ɔno wanya adwuma ayɛ obi a ɔwɔ n'asɔre yɛmfa ne so afa ne sɛ ababaawa a ɔno ano aduane yɛ ne wasi complete house glasses maame ne nya wɔ ɛda kopo yɛ sɔ wo nsa yɛsɛ bɛsen ne yɛde akyɛ wo efie. Nso Ghanafoɔ yɛ nte o. Ma asɛm baako pɛ a sɛbe ɔno hunu sɛ ɛnyɛ papa mmara ne hwɛ. Nti mɔmi aha ne deɛ onyame yɛ kurom ha no ɔsɛ kurom ha koraa deɛ ne agyae. Sɛ onyame ammo abɔsoɔ a ɛna kurom ha wontumi nyɛ Nyankopɔn. Nso watumi atena ha yɛ n'asɔre wankɔ Nkran. Nobody. Wantutu headquarters yankɔ Nkran. Nso asɔre no agyina. Okura ne members. Wode ɔsɛ bonsam agyimi wɔ afa bɔwɔ so na hwɛ. Wode ɔsɛ wo na bonsam abɔ dam. Wode fa bra na hwɛ. Ɔkɛse wo na anyɛ adwuma a ɛmfɛ na ɔpam bo bio. Nti maame onyame nhyira wo. Mama ɔhene ni adɛse. Ai papa do frɛ me adɛse. Yɛkyia mo yɛda mo ase. Ɔsɛ no na ɛyɛ ne dɛ. Ah ɔsɛ na ɛyɛ ne dɛ nti ɔno frɛ me adɛse. Ai. Ɛnti na ɛne wei deɛ yɛbɛgya mo mu na Ah papa safo yɛda ase yɛbɛtoa so. Awurade nka mo ho yɛbɛsan aba. Mo. Dako yɛbɛsan aba. Yɛbɛhwɛ mo anim. Yɛbɛsan aba nsa. Na ɔsɔ maame part abɛn deɛ ɔsɔ bra. Ah yɛbɛba. Na wo ba so abɛsɛ wo ne wo maame no ma ho fɛ mu. Ai ai. Eh na so pa ah ɛka ma ho. Ai ai. Ah fɛ. Bɛn. Sɛ meka sɛ ha fɛ ɔte ase. Mɛte aseɛ. Mo. Ate. Confession no ba sese a ɔpamboɔ ba Ike ne n'agyeman mepɛ maa ma wɔn awaa wɔn mu te sɛ ɔyɛ abaayewa na ɛkwan da ho na abu ade a wase ne papa Ebenezer da akɔ ayi adom ti kyɛke wo ho ansa na wabɔ wo wankyɛke wo ho a. Case number one, Ama Sɛɛwaa, ɛhe na wɔfiri baeɛ? Wɔde wɔdeɛ wɔnwe, wɔhwim. Wɔn na wɔbɔ no kwaadu, Daniel Amponsah, wɔn nso wɔ ohwim. Court! Ɔda yi kɔ. Ɔbɛyɛ sɛɛwaa. Maame. Na ɛte sɛ yi. Nyame adom o. Mepatwɔ me ma mframa ne nkumi wae. Baakye. Ɛdeɛ nkɔ. Ampaafo. Na wokɔ he asɔre? Wokɔ he asɔre? Na mekɔ Methodist baa megyae. Te sɛ si a wotu wonkɔ asɔre? Paatwɔ daabi. Yo, ɛbɛboa wo. Fa nsa nifa to Bible so ɛ. Na bɔ odin, ɛyɛ me amɛsɛɛwaa. Ɛyɛ me amasɛɛwaa. Nsa da Bible so. Nsa da Bible so. Sɛ asɛm a meka yi. Sɛ asɛm a meka yi. Nokorɛ turodoo. Nokorɛ turodoo. Menni torɔ. Menni torɔ. Onyame boa me. Onyame boa me. Ɔda. Ɔbaa sɛ w'asɛm bɛn na ade abɛda wo maame? Maa mpakyɛw me ne mehyia aberanteɛ bi. Ah, wadwiwa. Ana me ne ne tenaeɛ. Me ne ne tenaeɛ 13 years ni. Mpratwe mu nko ara. Mpratwe nko. Ee, wayɛ ade. Hmm. Na me hu. Na yɛ na adɛn na mpra mo pɛ mpra twintwaa saa. Twe mpra nko ara 13 years. Ɛne ɔwale deɛ a tuo tuto. Agye owuo na ɛbɛtete mo ntɛm. 1975 agye so nyɛ agorɔ. Ɛna wagye ayi hyeefofoɔ nso ataadeɛ shole ne gazabo. Yɛnkɔ yi. Ana me ne ne tena tɛ eh, me hu no na ɔba baako. Ana me ne ne tena na ɔsu akora na me ne akora no atena. Watete no a. Ma. Akora no yɛ bɔne na ɔkɔka na ɔgyina akora no akyi. Kɔgyina akora no akyi. Ɔgyina akora no akyi. Kwan a ɔde me fa so no ma. Me se eh, akora no kɔ ɔyɛ bɔne na se metia no koraa mpo na anaasɛ wowɔ bi asɛm biribi eh, asɛm bi ka de kyerɛ me a wode ma akora no mpie. Saa. Na yɛ me deɛ wobɛyɛ biara. Ɛnyina akora no anim ɛnyɛ me deɛ nipa so. Wɔ 13 years. Okay. Na ma baabi a yɛkɔ biara saa ana yɛtu ba ne yɛwɔ abrɛpɔ ne yɛtu ba. Na 13 years no deɛ ɔntumi ne ne nwoe. Ba me ne no awo nan. Oh, mpratwe num. Mpratwe nko ara. Ɔnyɛ wo ho adeɛ. Ɔnyɛ me ho adeɛ. Abusua panyin awu ɔho. Ɔmo nwui. So last 2 years no ɔnyi ɛɛ wɔsɛ ɔkɔyɛ me ho adeɛ ɛna ɔnya plot. Na plot no ɛfo. Ana wɔso ɛna me Ɔde sika no bɛkɔ ɛna akɔsi meka kyerɛ dan. no sɛ ahan nti wo deɛ wɔfa nkɔtɔntɔn na akyire no ɔnya na ɔkɔ ɔne m'abusuafoɔ koraa kasa na Oh, fine. m'abusuafoɔ koraa sɛ meso mahu nyansa wei a mahu yi deɛ mayɛ adeɛ Na nti wofi wo kuro deɛ bɛn so? mefiri Anyinasu. Yo. Na ɛsɛ wo ti no ɛde ɛbɛ bush anaa front and back. Hey, ɛbɛyɛ sɛ wa. Yɛnkɔ yi. Wei ma mepie baeɛ a ne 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 ba no ne me ba baeɛ na ɔwɔ 9 years no na ɔne ne da. Akora 13 years Ɔne no. ne da. Sɛbi sɛbi mprɛdua sɛ ɛɛfa no. Ɔɛfa no. Na adɛ mo dan na single room. Ah, yɛn nyinaa da dan baako. Ɛne ɛsɛ wo sɛbi wo ku ɛɛyɛ wo ho adwuma a wɔte wɔn ho. Na momfa curtains ntwam. Curtains sɛn hɔ. Nkora no nyɛ tum tokuro. Ɛmɛ wɔn mu hu wɔn mu hu. Wɔn mu hu anka wɔn yɛ bi. Wo ɔno ne ba 13 years no ɛɛfa wo ba 9 years. Anuafoɔ no wɔn na ɛbɛpie so. Ana mepie ba mepie so. Wo bɛpie so. So aka wo ba no ato ɔfa no ɛwɔ dan mu hɔ. Ɛɛ ana mekɔ kae nti mekɔ asa na metia wɔn sɛ baatan de mehu saa no. Woboro Me ha na papa no bu afu. Ɛyɛ saa so so a ɔkɔ baabi a na ɔka ɔne akora no di nkɔmmɔ sɛ wɔkɔ yi deɛ mɛyɛ no bia wɔpɛ pɛ phone no ɛde wɔfrɛ no nka nkyerɛ no. Na boy no so baeɛ a ɛno ne boro akora no fa menyɛ hwee akora no nim ti ɛno me ti gyina ne me koma a ɛnyɛ asɛm ketewa. Wɔno ne ba ne fa wo ba no. Wo kun ne bu afu. Ne bu afu. Na kyerɛ sɛ tese no mo obi ɛmfa obi anaa mo akyɛ. Sɛ wahu ma ɛno kora mfiri ɔkora bɛyɛ 2 weeks ɔsan akɔfa obi ba kora bɛrima ɛwɔ abɔnten school mu ama wɔn san de akora no kora bɛɛ fie. Ɔkɔfa obi nso to. Ae. Na ɔka no wɔ ne fie wɔ ne fie na meyɛ mesi me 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 akora no yɛ bɔne sɛ me. Abahyɛ prayer ma ahenka nkɔ saa seven nie. Mebɔ ne charge a ne ba no yɛ bɔne na sɛ wɔ ne fie na mefrɛ ne phone so aka sɛ seesei na me ba no ayɛ a ɔnyɛ me nni gye sɛ meyɛ dɛn ɔno ankasa afiri obi na wabusa no sɛ bi a ɛyɛ nokorɛ anaasɛ anaasɛ bi a mema no a na me dɛ me meka a ɔno ɔnyɛ me nni enti ɛyɛ saa na ɛyi ɛyi deɛ ɔkɔfaa ne ba no wɔ abɔnten na ɔbaa fie na ɔse ɔbaa kora na adeɛ kora nkyee owura dan mu ɔnom sɛ ɔhwɛ me ba sumasi nam sɛ o me kora na ntoma kora twa me mu. Ɛna me so wode wanya abotɛ na mefrɛ no aba wɔ dɛm na wa wa a na wawura dɛm atwe ne ba Ɛnna no. moda anadwo no a mo moda pia mu no deɛ nkwadaa no ɔfa wɔn nyɛ no o. Nyɛ Sɛ wɔn nyinaa da fa mo nyinaa mo da hɔ ɛna mo ma da. Eti saa 13 years wɔn mma no wɔn yɛ sɛn? Me mma ɛɛ wɔn yɛ wɔn yɛ mmienu mmarima mmienu. Wɔfiri fa wɔn nyɛ nnɛ. Sɛ eduru anadwo wɔn nyinaa na wɔn da hɔ. Tweaa. Maa no nti maa sese deɛ ɔyɛ me paa maa sese akwadaa no anim atie gyina Ɛno koraa nti ne bo afu ma no firi fie koraa bɛyɛ bosome. Watɔ fon de ama ne ba no sɛ ɔsɔre a ɔnsɛnde, ɔbɛsɛnde sika ama no. Mennim baabi a ɔnenam mpo. Mekɔɔ baabi a na ɔyɛ adwuma, mekɔɔ hɔ nyinaa. Na akwadaa no, Yɛse ɔde ne wɔnni. brɛɛ wo na ɔwɔ how many years? Na ɔwɔ ɛyi ɛyi four years na ɔne Na me na wa ɛtenae. watete no Na a. seesei ma ɔse mempɛ akwadaa no asɛm fa ho nkɔsi Na ha. akwadaa Akwadaa no no maame me ankasa wɔ he? wɔ ɛ wɔwɔ hɔnom. Na wankɔ ne maame wɔ he? Wɔkɔ, wɔse ɔmfa no nkɔ. Ne nua mmaa mo nyinaa di adanse ma Ei! Wɔ, ɛ, ne ba no yɛɛ saa no, ɔno odwaneeɛ. Mennim baabi a wɔnenam de fon maa ne ba no, sɛ ɔne ɔsɛne sika de asi ne ba no so, ɔmma memma no. Nti baabi a menim sɛ ɔyɛ adwuma no, ɛyɛ a mekɔ hɔ nyinaa kɔhwehwɛ no. Mekɔeɛ, wɔn se wɔnni hɔnom mmom, menyɛ m'adwene sɛ me kunu no, nansa yi wɔwɔ hɔnom. Na wɔnni hɔ, yɛse wɔwɔ Accra. Nti me a nsuo so na metɔn, metɔn a kakra a menya no, mede asɛne nkwadaa no. Ma, seesei, Bɛrima no, wonim baabi a ɔwɔ? ah, wa, seesei waba, wɔbaeɛ koraa bɛyɛ two, ma, two, two months ni. Ɔkɔ he? Ne ba no ne me ti gyina hɔ ni ɔfiri fie hɔ ne ba no ne me ti gyina hɔ ɔboro me menim sɛ me korɔ korɔ a boy no ayɛ dɛ aka Akwadaa akyerɛ me 13 years tumi bo wo. Ɔtam da asɛn me mma no wɔ ha koraa ɔma me nka Ei! na ɔde hwii me ti na ɔpie na ɔkɔtam aboba na ɔtoto boro me ma me dɔ Nyame a ɔhata soro yi Ah! na me se akwadaa yi me se wɔnya wɔnya wɔn fi me na me tuu gate no mu na wɔ still wɔda so gyina abɔnten wɔtoto aboba no nso me mfom sɛ ɔso ama yɛ no me so me kaa so wɔnyae wɔnyae na me so aboba na ɔto ɛɛ ɛba inside me dɛm hɔ nom Ɛna me nso mekɔtɛn mede tuiɛ na ɛkɔbɔɔ no ha ɛtwaaɛ na mekɔfaa apolisifoɔ ɛbɛkyee Ah, me. ɔno ne deɛ no deɛ twaaɛ Sɛ wahu maame nti dɔ Nyame. ɛna ne papa kɔfaa police. Ɛɛ ne papa no wɔni hɔ sese ɛɛ me ne ɛɛ wɔfiri fie no a yɛnhu baabi a na ɔne no yɛwɔ ne nam no ɛna wɔn twaa no yɛ fie wura no twaa ɛɛ akwadaa no ɔkora me fie wura no ɛna ɔkɔfaa apolisifoɔ ma wɔn kyee me de me kɔɔ police station ɛna wɔtwaa akwadaa no ɛɛ baabi a ɛɛ ɛtwaaɛ na ɔde Maame sɛ waa sɛndee yɛnhwɛ maa. adeɛ sɛ akwadaa ɛtoto boɔ wɔreto da asɛe, ɔreyɛ wo sei, na wo afa bi ato abɔ no no, ɛdeɛn na ɛbɛma wo fie wura akɔfa prosisi ɛmɛkye wo? Ebia asɛm nokorɛ bi wɔ baabi. Ka wɔn nyinaa bɛka sɛ ebi koraa akora no wɔ akora bɔne. Na sɛ wɔno sɛ deɛ akora yi yɛ deɛ sɛ wayɛ werɛmfoɔ a wɔnya akora nka wɔbɛku wo o. Na wokɔto bi na abɔ na efie wura tumi kɔfa prosi deɛ a, ama Nanso wɔn se asɛm no nokorɛ wɔ mu. wɔn se me mapira akora no, sɛ akora no nso so ɔse ɛɛ sɛ akora no nso se nyɛ ne maame ne me. Bɔ ɛ sɛ wonim sɛ ɔmu efie obiara nim sɛ akwadaa no ɛnyɛ Ebia ɛhɛn. wo ti wo ebia wo ma ɔtete no bi akwadaa no wonyɛ no yie. Maa me dɔ Wohyɛ no Nyame aniayɛ me a. nyɛ no hwee maa me ntumi ni akwadaa no koraa nyina hɔ nko me se saa asɛm wei sɛ akwadaa wei paa sɛ me me ku me de me san to bible so so me se akwadaa wei sɛ me yɛ no bɔne a Nyame ahata so n'anim maa me fa me sa nka akwadaa no so boy deɛ ɔbɛ ɔkɔ tena ɔ ɛ me ne ne te Yɛfrɛ abrɛpɔ no no sɛn? me ne tena abrɛpɔ no Akwadaa no yɛfrɛ no sɛn? yɛfrɛ no ɛ Akwasi. Wɔde no kɔkɔ mesi mi ntumi sɛ yaa ɔkɔ wie ɔyɛ me fie wura no noa nkwan si hɔ nom a na ɔkɔ yi nkwan mu nam na awe Ne na papa ɔtwa no ntora deɛ so wɔgyegye soɔ no mese ma ɛbɛ mese wɔde sista no kɔ mesi ɛnkyɛ me akyaa ne fie nan me fie wura no ka kyerɛ sɛ ɔyɛ akwadaa no de de akwadaa no yɛ ɔba bi a na ɔbaa no afra akwadaa no ɔbusabusa ne nsɛm akwadaa a wɔdi nkurɔfoɔ ma to ɔba so no wɔ wɔfa nkurɔfoɔ ma se ma ewia nam nkwan mu wɔse nam me ɛna meyɛ saa asɛm wei nya boy wei sɛ ɔbɛka no koraa Mefrɛ no ɔno ɔno koraa ɔnni fie mefrɛ wura no koraa de di ma wɔ akwadaa no de hyɛ me sɛ me na mekɔyi nkwan mu na meweeɛ ɛma fie wura no dwuma ɔde di mu na mefrɛ papa fon so ka kyerɛ ne papa koraa yɛ adanse ka kyerɛ me sɛ akwadaa no de meyɛ bi a mepɛ bi a mefa nyɛ memmɔ no medɔ nyame a ada so yi ma ɛma akwadaa no de ɛɛ fie wura no koraa ne ma wɔde akwadaa no kɔkɔ maa yɛfrɛ no sɛn ɛde no firi fie hɔ no ne no kɔ maa ne ɛɛ ne soa waba ɛyi yɛfrɛ no sɛ bantema ante afia so ɔte me nka anɔpa yi a Bantama, ɔne no kɔtena hɔ bɛyɛ anuru bosome na ɔsan Na frɛ ɔno me fon akora so. korɔ no, ɔno ne maame adwodwo ne ho te ne baabi. Ma. Na nkurɔfoɔ te mpenten Ma, nya, nya agorɔ, sɛ sɛ fie hɔ, mafiri fie hɔ, ma, me ba, ɛyi, ɛ, ɛ, nkwadaa nan ne nyinaa, magya wɔn agu no so, sɛ sɛ akwadaa no, nti ɔ. Ɛnneɛ sɛ ɔne wɔn bɛda kuo mu. Sɛ sɛ me ne, me, mabɛda abɔnten o, sɛ sɛ akwadaa no deɛ ɔyɛ. Ɛnna wagya wɔn wɔ dan mu hɔ. Wɔ sɛ ɔbɛku, wɔ sɛ akwadaa no ntumi nyɛ hwee, ɛnyɛ me saa da, ma. Wɔ sɛ akwadaa no, ɔnyi, me na me, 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 medɔ Nyame, me ba baeɛ no wɔ hɔ, case esie no nyinaa, me ba no ahu ni. Ɔmo bɛfa me kɔ police station ma. Ɛdi asɛm na wode baeɛ. Ma sese mehu asɛm no anim ho akyiri. Sese deɛ ne yɛyɛ de aboa. Ma sese mpɛ sɛ wɔmpɛ baabi ma no mesesa me ma no yɛ dɛ. Na bɛrima no ɔno ɔwɔ bi a ɛkɔ ɔde singing room mu gu na nka mo fa mo ho. Ɛde ka ɛnɛ mmire mpɛte han yɛde asɛ dan mu ma nkora ɛhwɛ styles ma wɔn so yi bi. Ama bɛrima yi ɔno sɛbi sɛbi otumi fura kɔ gyina seɛ a ɔno bɛha adan ama wo. Wɔyɛ de adwuma. Wɔtwi ta ɛyi car, ɔno ara ne car, taxi. Ɛneɛ sɛ ɛyɛ. Wasi no fi fie no koraa, wasi awie. Na wokɔ yɛ fie no nso sɛ ɔne na esi yɛ o, wo, yɛ din na montu nkɔ hɔ ɛ. Maa, mentumi, mentumi bio. Enti ɔmfa ne dan. Na ɔno deɛ ɔmpɛ dan ma Wura sɛ ɛdan no deɛ, sɛ ɔsi wie deɛ, sɛ ne mma no so deɛ, wɔbɛyi baako ama wɔn. Ɛbɛyɛ den a ne mma no deɛ Ahɛn, wɔ na me deɛ kyɛfa. maa, mentumi bio, maa. Wontumi ntwe saa Mentumi. mprafo no bio. Aha, mentumi ma. Deɛ ne ba no yam no ma ɔtumi di m'atɛm to, wɔka sɛ ɔto me ho a. Akwadaa Me no. mma no, wɔka sɛ ɔto me ho a, Nyame hata so Ɛnso mo nyinaa mo wɔ dan mu a wobura wo ho a Ɔtumi di wo. m'atɛm na bɔ yi kura ni fie, to me ho, to me ho. Wɔne ge, ma. Wɔto ho sɛ deɛn? Kwasiaba te sɛ me maame koraa, ɔtumi yɛ kɔ, ɔse, me, ne maame koraa mpo, ne ho ɔfɛ koraa kyɛn me. Menoa aduane koraa mpo a, aduane no nyɛ dɛ, nkwan no nyɛ dɛ. Me, me mma no, me mma no wɔ ha ma a, wɔn ma menka. Ei, na ɛne akwadaa bɛn no no? Akwadaa bɛn na wayɛ werɛmfo saa? Ɛna ne deɛ ɔyɛ no nyinaa ne papa no ɛyɛ ne fɛ. Ɛyɛ ne fɛ. Ɛnkyɛ ma wɔn 3 years. Wɔn bɛgyina sɛntra. Maame, mese ma wɔn mfie mmiɛnsa. Sɛ asɛm a woka yɛ nokorɛ na papa no sɛ abahyɛ bɔne a ɛma kɔkɔsakyi ɛkɔdidi ebin no ɛwɔ bɔɔla so no so wɔse wɔnka a ma wɔn mfie mmiɛnsa wɔbɛgyina sɛntra. Ɔka sɛ wɔmfa akwadaa no a, deɛ ɔpɛ biara wɔnyɛ. Ɛbɛkɔ sɛntra. Sɛ ketewa yi so a mɛsan gye ne fie koraa ma ma ɛnɛ last week last week mekɔɔ fie sɛ me me fie hɔ me me mepɛ sɛ mɛkɔ hɔ. Ah! Mekɔɔ fie sɛ mekɔɔ sukuu mu ase mekɔ ma me ma ne sika. Mekɔɔ na me ɛyi. Wo ma maayewa no wɔagye wɔn ama wɔn deɛ ɔne wɔn bɛdeda o. Nyɛ na mekɛ mekɔɔ mekɔɔ sukuu mu hɔ nom no na. Adeɛ wowɔ hɔ koraa wɔ sɛbisɛbi wɔdi wɔn na wowɔ asɔre hɔ. Wonnwene wo mma no ho ɔ. Sɛ menni baabi a me ne nkwadaa ayi nkwadaa megya wɔn fie koraa mpo a ɛyɛ me ya. Ɛno na sɛ mebisa na wɔn Wokɔ a frɛ wo mma no na toto wɔn ano sɛ ɔne wɔn nnaeɛ a. Wobɛhu sɛ wɔbɛtoto wɔn ano. Wɔbɛka sɛ wokɔeɛ wɔne wɔn ada. Ɛno koraa na ɛyɛ me problem no sɛ wɔsɛe me n'abusuafoɔ no nyinaa na wɔgyina m'akyi sɛ akwadaa no a mepira no na ɛma wɔ sɛ wɔmfa akwadaa no deɛ wɔyɛ me mma no wɔpɛ sɛ wɔsɛe wɔn sɛ wɔne me mma no da saa na ɛnyɛ Mogya fra. Sa wo wɔ wobɛtumi akasa akyerɛ akwadaa atia akwadaa no koraa na me ne wo nni problem seesei adɛn. Ah na se ase asɛm wode akɔ lɔɔsen. Mede akɔ lɔɔsen wɔn fii me sɛ meyɛ nipa. Na adɛn na wasan de aba lɔɔsen frimpɔn ma so aka no kama. Wanka mekɔɔyɛ a wɔn sɛ. Bɛyɛ na wanka. Adeɛ na wanka. Bɛyɛ eh, 2 months ni wɔn sɛ wɔn. Munya kyikyɛ kyinkyin. Munya kyikyɛ kyinkyin. Nea nyina adwuma baako ne yɛyɛ. Ahyɛ lɔɔsen saa te nneɛma gu ano no. Ɛdeɛ bɛn na wanka. Frimpɔn ma wanka asɛm no. Ɛdeɛ na wanka? Wokɔ ɛdeɛ na wanka abɛtena no a ɛna wanka wanka wo nufu sisi nkasɛɛ soɔ. Mopɛ saa dodo. Asɛm baako mu de bɛkyina man. Waka yɛabua wasɛm firi akɔ. Sɛ sɛ ɛdeɛ na yɛnyɛ ma wo. Maa mekɔe. Ɔmo hyɛɛ me tam sɛ mensan mmra no. Mekɔeɛ no na ɔmo sɛ ɔmo bɛfrɛ me bɛyɛ ayi 2 months ni. Nti ɔmo sɛ ma memma hɔ bio. Na ɔmo bɛfrɛ me ankasa bɛfrɛ me. Ɛɛ na ɔmo bɛfrɛ wo na ɔmo mfrɛ wo na ɛno kyerɛ sɛ ɔmo anka. Ɛna kora ɛnora ɔmo san da ɛɛ me ba no me sɛnde sika sɛ ɔmo fa me ma no ɛ ɛ ɔmo mmra na meyɛ dɛ mehu ɔmo akyɛ mehwɛ ɔmo anim me baeɛ ɔmo de ɛyi ɔmo nyinaa na ɔmo nan no nyinaa na ɛbaeɛ akora no gyina hɔ sɛ ketewa no na ne to sosɔ sɛ yaa ne to sosɔ nsuo nko ara Wo ba no? Me ba ketewa no. Ayo ɔne wɔn da. Ne to sosɔ nka me kora me me san fa no me su me me ka mpɛ sɛ me san de kɔ ɔmo hɔ no yɛ de de kɔ to ɔmo anim. Ma wɔn nso se ma mensi hɔ nom bio na wɔn yɛ dɛn? Wɔn ne boy no ayɛ dɛ akasa. Wɔn bɛfrɛ me, wɔn bɛfrɛ me. Bɛyɛ ɛyi a, Na ɛbɛyɛ ɛsɛ 2 months wo kun nie. no, Mennim. wɔse da bɛn na ɔse ɔbɛpɛ dan ama wo? Men, maa Ɛɛ, frɛ mennim. no ma yɛ ne yɛnhwɛ adeɛ. Maa mennim o, monka Ne nti nkyerɛ wo me. ba baa, bɛ, wo ba baa mu waa, ɛfa wo ankasa wo ba baa, na ɛmfa wo ho deɛ, wo kun no, ɔɔdi ani. Wɔadi, Wɔyɛ ofi. Asanteni, ofi Dompo ase. Ei! Akwadaa no gyina hɔ na ne to so so ebi eyi esoso sɛ yama ɛno na akwadaa no de ne kɔ fie ɔne ne kɔ fie koraa no na mmerɛ koraa hɔ. Ɛso ne nyinaa mu na wowɔ abusuafoɔ wɔ yi. Wɔn wɔ anyinasu. Ɛɛ wokɔ hɔ a yɛtwe asuo sɛ wosesa wo ma no na akɔ okuro mu a ɛdeɛ yɛn na yɛn na ɛbɛsi. Ei ei mu ti bio mu kyerɛ bio wɔwura no na wadum ne fon no. Kɔmpɛ single room bi ma no na adɛ ama wafa ɔbaa anaa. Wɔwɔ mpena paa ma wɔwɔ mpena. A ɔde ne ba curtains no mu hɔ. Paatɔ ɔse. Ɛdan curtains no mu hɔ na ɔde ne ba. Wɔba wɔba hɔ. Ɛyɛ mmaa nso ahunu amane. Wɔba hɔ da baako pɛ na ɔsan kɔɔe. Wɔde ɔbaa ne ba curtains hɔ. Ah ɔde ne ba hɔ ma no bɛsii ne nneɛma koraa mpo maa no ɛ maa no san wɔsan kɔ baa wɔmaa hɔ nom bi. Obi mpa guo yɛ obi mono ɛde ɛkyerɛ. Mr. Champon mo deɛ mo mlɛm. Blɛ ne ɛfrɛ no a ɔmfɛ yi. Na yɛ a mode asɛm kɔ baabi a, montwɛn kakra na mopɛ kyinkyiakyinkyin. Ne yɛn nyinaa adwuma korɔ. Ae. Mr. Champon kasa. Sɔfo Maame, me meda ase. Mɛkyia atiefoɔ ne ahwɛfoɔ nyinaa. Sɔfo Maame, sista yi ne bɛrima yi asetenaeɛ a wɔn wɔn teɛ no, sista no wama ne ho ayɛ adefoɔ de. Bɛrima no afa no adefoɔ de. Wɔne no awo nkwadaa nnan nti sɛ mfe mmienu koraa na ade wo koraa wo deɛ hwɛ 13 good years ɛna wo ne papa yi atena. Kyerɛ sɛ w'abusuafoɔ ɛyɛ mi sɛ wɔn nhyɛ dan nhyɛ ne sɛ sɛ yi 13 years wɔnyɛ wɔnyɛ wo ho adeɛ wɔne wawo nnan ɛna wote hɔ na ɛyɛ wo fɛ ɛna wɔn nsan mmu nka ho. Sɛbi wɔgye ne ba no di koraa mpo kyɛn wo. Awa ɛfɛ sɛ asetena ɛduru sɛ yi a na kyerɛ sɛ bɛrima no na ɔdɔ no koraa mpo ɛyɛ asa. Ɛsɛ sɛ wode w'ani to fam na wohwɛ adeɛ. Awadeɛ a wokɔɔ yie, mfasoɔ a wonyaeɛ ne nkwadaa no. Nanso so no ɔbonsam akɔwura waba ne mma yi mu Ɛresɛe wo mma mmaa no ama mmusuo paa na wɔde ba fie. Ɛno nti daakye no ɛbɛyɛ nnome wɔ nkwadaa no so. Na wobɛhu sɛ wɔn asetena ne wɔn awadeɛ mu ne wɔn adwuma mu ne wɔn biribiara no nkɔ yie. Afei ɛsɛ abɛyifo daabi. Ɛno ara ne saa mfitiaseɛ no. Na ɛyɛ me nwanwa sɛ sɛbesɛbe mmarima nnim nyansa kyɛn mmaa, sɛbi o, na yɛn yɛ mmaa yi na yɛ yɛboa mmarima, na mmom sɛ ɛba efie no ti a, ɛyɛ barima, na barima ntumi ne ɔbaa a ɔne ne teɛ nyere, na ɔne ne ba na ɛdwene a ɔgye ne ba no deɛ no, na kyerɛ sɛ asetena no ɛnyɛ. Seesei yi a yɛ a wa take decision sɛ wafiri fie hɔ no, wo ho yɛ me twee, wo ho yɛ me sere, na wo ho san me mmɔbɔ. Kyerɛ sɛ agyapadeɛ no yɛ wonya no, wohwere. Akwadaa no a yɛde no baa yɛ a ketewa na ne to ɛresɔ nsuo no, ɛdeɛ na ɛma ne to sɔ nsuo. Na kyerɛ sɛ wɔfa ne to. Bɛrima no fa akwadaa ketewa no to. Enti sɛbi na ɛhɔnom ahoma no nyinaa atete. Ɛna nsuo no ba yɔɔyɔɔyɔɔyɔɔ, wo tɛ nyɛ yie, wobɛhwe wo ma no. Nti nsɛ sɛ nka wofiri efie hɔ, me ne abusua yɛ wofiri mu, ɛsɛ nka obusua ne papa no ɛtena ase ɛne akwadaa no. So na nka kyerɛ sɛ biribi a mowɔ ayɛ a ɛsɛ sɛ moka bi a moaka. Akwadaa ketewa tumi tena ase ɛfɛn sɛ ɛka wo no maame no a ɔwɔ awadeɛ ase mfie nnan na watete no ama wɔnyɛ 13 years na sɛ ɔtaa wo a Na kyerɛ sɛ ɛkwan bi so no, ne maame nso so so no, ɔtu ne ba no fo. Akwadaa ne maame a ɔnni awadeɛ no ase no, ɔno nso so no, ɔne ne ba no kasa. Nti yɛn nitan na yɛta wɔne ne asɛ wɔ adeɛ ɛna kyerɛ sɛ wobɛkɔ ne saa sɛnea ɔbaeɛ. Ɛno nti papa no ɛsɛ yɛka nsɛm kyerɛ no. Ɛsɛ sɛ ɔhu yie sɛ sɛ wɔntumi mfa wɔn anim nyɛ fam. Wɔmpɛ wo a anaa wɔne wɔ wɔne w'asetena no afo no a, kyerɛ sɛ wontwa so. Na ɛsɛ sɛ wɔsum wo ma wo baabi tena a wɔde ma wo ne wo mma. Because nea ɛkɔ no deɛ woanhwɛ yie a wo mma no wɔn wɔn baabi no ɛbɛha adwen ama infection nom ne adeade no ɛkan a wɔbɛbɔ no sɛ sɛ sika no kora mpo no ebi nkura. Wɔn nti no yɛsrɛ wo a yɛsrɛ wo. Yɛsrɛ wo, maame, mfi fie hɔ. Meyɛ sɛ wobɛtie me abusua no ntra ase. Akwadaa no na aha dan no. Akwadaa no na ɛna ware wɔ. Wow, abakora ba ya ketekete. So awo. Madam, maa hɛ. Yɛn na maame. Yɛse wo na yɛ a bɛrima no de akora ketewa no bɛgya wo. Mepatwɔ ae. Sɛn na nneɛma no teɛ? Mepatwɔ deɛ menim fa ho no asɛm no di kan siiɛ no mebisa me bra sɛ ɔyɛ ne dɛn a ɔse ɔhu girl no ɔgya akora no ɔkɔ nti ɔba a ɔkɔ adwuma no ɔde akora no abrɛ me ɛwɔ ta no so ɛhɛn nti saa na menim fa ho nti bɛyɛ yɛ yɛfɛ ne sɛn holidays yi mu yi na ɔmfa akora no ma nti nɛ no wahu na ka mefrɛ akora no abisa bra no abisa no sɛ akora no wɛn Ba me fɛ na me fo ɔdum bɛsi saa bere yi. Na akwadaa no wɔ mfie sɛn? Ɔwɔ 2 years. Hey, ketekete koraa. 2 years ketekete koraa. Akwadaa 2 years. So a enti ne kwan sɛ ogya akwadaa no wɔnenam saa wode wo kunu anya asɛm a akwadaa no wayɛ wo dɛn? Wo na wɔwo akwadaa na wɔsɛ wohyɛ no. Abaayewa 2 years wagya no wabɛtena TV so atwa back bush. Ae. 2 years mogya no hɔ ɛfɛ. Eduru anadwo a woda he? Kɔfa no na nea ne no kɔdae. Na fie hɔ no, wokɔ a wo kun no ɔbɛpam wo. Akora ne maame aba wale ase. Sista yɛda ase wae. Twa so. Bɛrima no awo ɛnan. Wagya mfie mmienu ba no. Na wagya mfie mmienu ba no wɔ hɔ nom. Sɛbi sɛbi o. Sista kyerɛkyerɛ me ka nkyerɛ sɛbi sɛbi nti wadwene ɛyɛ adwuma. Ah! Awadeɛ yɛ akɔ yɛ wunya so mfasoɔ bia ɛma no na wɔyɛ ɛna yɛ mfasoɔ. 2 years akwadaa wo bɔgya hɔ nom. Ne to sosɔ ne nyinaa haw. Ne to na ɛsosɔ no infection no sɛbi watriti. Wonam saa no wɔwu ansa na wasan akɔ anaa. Atwa bɛ bush. Eh, ma menka asɛm bi nkyerɛ wo. Ɛsɛ sɛ wodwene wate. Ɛsɛ sɛ wowe nneɛma na wodwene wo nea ɛbɛboa wo. Bɛrima no kɔ ansa na ɔbɛkɔ abusuafo wo abusua ɛne ɔno ne abusua ɛsɛ mo tena ase sɛbi wɔn mo nafa wo sɛ ɛnwa ɛna sɛbi wɔn mo tutu na so wofiri fie ɔno mo ɛsɛ neɛ obi a yɛ ayɛ apam wɔ ebi soma yɛ ɔsom no no wosɛ no kwa. Yɛda ase. Ɔbaa yaa. My lady hmm. Na bɛrima adum ne phone ehunu deɛ ɛnyɛ. Me werɛ me werɛ aho. Sɔle na kɔgye wo ba ketewa no sɔle na ade ntoma bɛbɔ wo yam why. Ati ne su awia kataban. My lady asɛm no ɛyɛ awerɛhosɛm na ne nyinaa me meka a mede blame ma nkurɔfoɔ bi a hwɛ awareɛ yɛ institution ama nipa bebree abɔ dam o asɛe nipa bebree life enti sɛ mete sɛ obi ne obi atwe mpena a long time 5 years 6 years waba wei deɛ 13 years wei nka wagye doctorate. Over de decade. Ɛnyɛ over a decade. Atwam decade. Over a decade. Centenary. Nti wei wokɔ school koraa wowɔ doctorate wawie koraa ɛm sɛ pharmacist koraa wagye certificate koraa wɔ hɔnom a menim sɛ ɛsɛ koraa yɛbɔ aba so ne adeɛ, nanso so ne nyinaa start firi nipa dwene. Ɛyɛ ahemfoɔ na ɛde yɛ nhyɛ sɛ kea ne kekyenkyen atwan ɔbaa deɛ wɔ sɛ wonya bɛrima na ne ne tena nneɛma nkɔ yie ahyɛseɛ no wonim ɛkɔ yie nso a wonim. Me sɛ obi di nkɔmmɔ kyerɛ me na ɔka kyerɛ me sɛ bɛrima ɔne ne te no, my lady, wɔnyɛ na ne question di kan busa ne sɛ na mo awo sɛn nkora ne tra mmiɛnsa a mehu ne sɛ wowɔ baa wo na awo problem, because ade a ɛnyɛ no baako mmienu no yɛntena ho ne wadwane, nanso so watumi ayɛ nhwɛhan atena hɔ ara ma abanoma koraa watete no ama n'anyini aba abɛto Ɔno ɛɛfa wo ma. Ama ɔbo wo mpo awia ɛne wo ma adeda. Ɛdeda ne papa nso gyina n'akyi. Pa kyɛ sɛ deɛ ɛyɛ me ya ne sɛ wo maame yi a wo ne bɛrima yi atena over a longer time no, ɔnye wo nni deɛ ɔno ne ba bɛka no ɛno na ɔyɛ dɛn wɔgye die final wɔwie a na wakɔnfɛn mi afiri efiefoɔ nkyɛn sɛ monhwɛ ma me. Nti ɛno kyerɛ sɛ wo koraa no ohu ne sɛ wadwene nyɛ. My lady, sɛbisɛbi aboa koraa ne ne tena wo ne ne gorɔ a ɛbɛyɛ akra wano na ɔtafere na nte sɛ wo a wokɔ akɔtwe mpena over some time no nipa no ɔmfa wo nyɛ hwee. Awarefoɔ mpo a wɔn animuonyam wom ne adeɛ kɔhwɛ sɛ wɔn retwa wɔn ho ada paa ɛyɛ a na ɛda fam na nte sɛ wo a yɛanyɛ wo ho adeɛ. Mmaa no bi yɛmma yɛn adwene no nyɛ adwuma. Sister yi ka sɛ ɔse nyɛ sei na na meteɛ o, na afei ɛbaa ne sɛn na afei deɛ wayɛ sei seesei ɛfiri wo tiri Mpakyɛ nwi. ɔyɛ ameba olodu kɔ fa he. Ayaa Asante bɛɛma, Kumase bɛɛma ɛna nti deɛ ba adeɛ nko ara na asi a ne fie koraa wɔreto masaworam ne ba ɛne wo ba da ma ne to sosɔ 2 years akwadaa ne to sosɔ maame watumi anya vim ɛnam. Maame na ɔtoe ne ba 4 years nso ma obi tetee no wieɛ no afei ɔba waba ɛmaa waba sɛ wɔn ho seesei ɛdan ɛwɔ hɔ wɔn sɛ wo a wobrɛ koraa yɛsii dan no koraa wodwane nanso deɛ na wɔnni hɔ no ɛnɛ deɛ waba. Yɛma yɛ adwene no ɛnyɛ adwuma. Da bia meka sɛ saa agodie wei no wonyɛ smart a wontumi nni bi. Enti ne ti a wɔatwam ansa maame yi nkoraa wɔ hɔ yi sɛ ɔbaa wowo na wo ne wo mma te na wosɔre ho a ɛnne bɔne na ɛto wo mma. Yɛnsɔre nkoraa ho, yɛmfa nkoraa so nnya. Enti ɔnkɔ back na kwan a ɔbɛfa so akɔ fie akɔ akɔhwɛ ne mma ahunu sɛ ne mma te yie. Wo mma nte yie a, ɔbaatan wonni asomdwie, wodwene a ɛnsi so. Enti ɔnkɔ back na sɛ ne bɔne mu nyinaa no ɔnkɔhwɛ na ɔnkorakora ne anaa bɛrima no nso so bɔne bɛn bɔne bɛn nko awudie bɛn nko ara na maame yɛ deɛ nti watumi ato wo ma asaworam wonam baabi de sika sɛ ne wo ba a wode kan wo no wonni dɔ bi ama ne biom ɔdɔ ni hɔ a wo ma ne ɔmo nti ɔno nso kwan a ɔbɛfa so a ɔbɛ handle my lady ɔnyɛ ne saa na asomdwie mmra. Meda ase. Na abrampa. My lady, meda ase pii. Nyame nhyira wo papaapa na yɛnkyea yɛatiefoɔ ne yɛahwɛfoɔ. Malady, edi nkae, maame yi na mɛka ne deɛ ansa na makɔhwehwɛ aberanteɛ no. Malady, awuraa wei mɛtumi aka asi n'anim menka no n'akyi, n'adwene nni fie. Wagyi me papapapapa. Malady, deɛ nka menim ne sɛ mmaa, ɛmfa ho ne baabi a ɔrekorɔ, ɔde ne mma bɛdi n'akyi. Wahu akokɔ bɛrima a sɛbe, sɛbe, Malady, ɔnam a ne mma di n'akyi da. Ɛyɛ mmaa yi ara. Wo se ntontom rewe wo, ɛrebɛwe wo ba, na wo ntontom no ebi nwe wo. Enti sɛdeɛ ɛnwe wo no, wontumi mmɔ nkora. Ɛ, tie, ɛduru baabi a, my lady, yɛammɔ obiara sɛ ɔmmɛtena kuro kɛseɛ mmɛdi yie o. Kuntunu ehwan a, ɛkɔ ne nkyi. My lady, anyinaso menim hɔ, kyekyewerɛ ne anyinaso deɛ, ɛyɛ baako. Yɛdɔ nkatefuo. Enti deɛn na ɛsi kɔ a wo wo nsa yɛ twitwa? Wobɛtena mpena twe fun wei ase 13 years mfasoɔ bi ama so fasoɔ ɛbaa so no yɛ mma ɛma yi nso sɛe ɛsɛe wo ma na wasɔre sɛ mafiri fie agya me ma na ɛdeɛ nkoa ne yɛgye wokɔ na nkoa fa wo ma no mpanimfoɔ no akɔgya wo maame ɛwɔ akura sɛ wo so bɛfiri fie deɛ a Ka de nkura kɔgya maame wɔ akuraase na ade ketewa no wɔ ha. Wonya bi ano ama no wɔn kɔpem time wɔn bɛka asɛm no ɛbɛwie. Ama wo maame te ase. Ana ma ma lady sɛ ne maame awu kura sɛbi eti abusua no obi ani hɔ. Ɔkɔ anyina su nti wɔn fie. Ma ɔntena hɔ nkeka ɛka ne nsɛm. Me deɛ nti a me bu afu nyinaa yɛ a me se wɔn adwene ni fie yɛ nkwadaa no. Ɛdeɛ nti na ɔsɛ ɔgya nkoraa no wogya dabi mepɛ sɛ mehunu sɛ sɛ papa yi nkɔɔ fie a na nkoraa no apɔ sukuu a kwan bɛ na ɔmfa so ɔmo didi wo deɛ panin wɔ 9 years panin no ɔwɔ mu no mpo no ɛyɛ ɔyɛ ɔbaa no wɔ 9 years bɛɛmuwa yi ne ne da ɛne ne da eti saa nkoraa no ɛnɛ yi wo se wowɔ Kwame Antwio sɛ he na wote no hwan ɛkwan bɛ na nkoraa no fa so ɔmo didie Ɛduru baabi a yɛma yɛn adwene nyɛ adwuma. Sɛ wontumi nspɛlɛ nkɔtwerɛ, wofiri sɛ wontumi ne nhwɛ nkora a, nkɔ nkɔwo saa nkwaseawoɔ wei. Melody duru baabi a wɔn na ama nkora ne bi abrabɔ ayɛ nwonwona yi. Sɛ sɛ 9 years a yɛastate fa no Melody ɔbɛnyina duru he na wakɔfa bɛrima. Eti maame, sɛdeɛ yɛreka kyerɛ wo na awia yi, wofiri ha se afoɔ ani kyerɛ wɔ hwim hɔ. Kɔ fie hɔ kɔfa wo ba. Sɛ ofiri sɛ dan no wontumi nkyerɛ ma kɔfa wo ma no na fa to wɔ fam anim. Watumi kora kɔfa obi ba bɛrima to deɛ mmamuwa no nyina ɔbɛfa. Ɔbɛfa wɔn na kɔbɔ wɔ fam amaneɛ. Sɛ wɔfa sɛ sɛ deɛ aduro no sɛ na aduro nti mede nkora yi bɛgya kakra ne yɛnhwɛ kwan bɛfa so yɛbɛka no aberanteɛ no mpɛ baabi ɛma mentena na mfa asomdwie mmerɛ wo na sɛ wobɛtena ase agya wo mma. Ei! Malady. Malady hwɛ, meka biribi akyerɛ aberanteɛ, naase ne din de sɛe? Da. Station hɔ din bɛn na yɛde frɛ no? Donkin. Donkin, yɛ a wɔtwi eh, taxi kɔ Abrepɔ junction, wɔte wɔtwi mu. Malady hwɛ, mmarima no bi wɔn sɛ bi, ma menka ma mmarima na wɔkura yam, ɔni ne foto. Na awadeɛ yɛn nware, wobɛdɛ atwa foto. Sɛ wo ware a maale de wobɛtwa foto na wo fon so nyɛ na ade atwa no. Maale de yɛduru baabi a gyimi no yɛ wofa ne fam o na ade anyini. Ebi na meka kyerɛ me nua baa yi. Na mema Donkin nte aseɛ. Donkin ne sɛ aborɔfo yi bi na edin sɛ nkraman din o sɛ deɛ yɛ o ɛna wafa ato ne ho so. Ɛna ɔde twi taxi na maale de hwɛ sɛ onim sɛ hwihwima deɛ ɛkɔ sorosoro deɛ. Akwadaa 13 years ɛfa wo a wo ba Sɛ nsɛm a maame yi ka nyinaa saa na ɛte a, ɛfa wo a wo ba wabɛto so butu no so ne ne da ɔbɛka ho asɛm tea wɔ mu a, wo sukooko apae. Yɛnte bi da. Na bɛrima nyansani bɛn na ɛbɛgye me sei? Bɛrima a n'adwene mu da hɔ biara nni hɔ a saa nsosɔso kankan wei ɔbɛsɔ so na ma no adi. Ɛme dɛ sɛ woahyɛ nkɔm ato saa asɛm yi so. Enti yɛbɛdi wo nkɔnhyɛm no ara so. Efisɛ sɛ wɔwɔ 13 ɔbɛkɔ 16 no na afei 16 deɛ mmra na ma lady berɛ bi a atwam yɛsusua ne yɛse yɛwɔ nkorabɔne sukuu wɔ hɔ anaa ɛnɛ deɛ ni hɔ wɔn da ne wɔn ho eti saa akɔdaa bi te sei Yɛbɛsrɛ sɛ mpanifoɔ bi retie yɛn a, na sɛ pɔnkɔ abɔda na ne wura ma ɔda, bɛrima agye mi, ɔbaa nso agye mi a, akora wei mpanifoɔ mfa krataa nkɔfa no na yɛmmɛtete no, ma lady, na wɔn nkyerɛ ne nyansa. Akora wɔtumi fa mmarima to ma wɔn tumi ba fie, na bɛrima wɔtumi anya ahoɔden atɔ fon ama ne sɛ biribi a ɛbɛsi fie bi afrɛ me, mɛsan sɛnde wo sika. ato maame ne ne mma ato agu ɛnam sɛ abusua ne nsɛm wɔ mmerɛ na wɔn nni se a wɔn de ka nti. Bɛrima biara nni fie hɔ. Eti wɔn mu wɔn mu baako sei na ma lady bɛrima woyɛ sei wo wo nua mmaa bi ɛna yɛyi wɔn sei ama lady sɛ wo nua mmaa no bi ɛna yɛyi wɔn sei ama lady anka bɛyɛ fɛ anka bɛboa wo ɔho nti ma lady yɛ ma bɛrima dɔnke ate aseɛ sɛ awura no yɛfrɛ ɔfrɛ akyire yi ɔfrɛ producer yɛ ne na akasa yi ɔtie a wɔmmɔ dɔnke amaneɛ sɛ asɛm no abɛduru so mpa ha sei Ɔmmra na nhyehyɛe a ɛwɔ hɔ no, ɔmpɛ dan mma awuraa no na ɔne ne mma nkɔtena mu, na naawɔtwe o, sɛ bosome, ɔmfa nkwadaa no sika nkɔma wɔn. Awuraa no akora, ɔse mpratwe fon wei no, ɔntumi ntoa so biom. Ɛnyɛ yɛn mmom koraa na yɛbɛhyɛ no sɛ mpratwe fon tantan a pieto nnim, tam nnim, biribiara nnim, kwasiasɛm nko ara. Curtain sisi mfimfini na ɛsɛ cross bar o. Cross bar ɛna yɛde asi mfimfini na ma lady wei. Ɛmfa wo ɔn wo papa yi wobutu awura yi so fa na nkura ne tetɛ hɔ aha wɔn ani ehwɛ mu na ma lady wei asɛm papa. Ɛbɛma dɔnke wɔgu taxi drivers bebree anim ase. Wotwi taxi sɛbi nyansa yɛde twi taxi ɛna de te adeɛ ase anaa de twe mpena yi. Malady wei wagye mi sɛ obetumi atwi kaa kɔkum nipa kwa. Ɛfiri sɛ sɛ wobɛdi wankasa wo ba na wososɔ so a na sɛ wɔadwene no nyɛ adwuma. Ɛwɔ sukuu mu ne yɛde akyire ahomakye ne yɛtu pono na dɔke afa towura gu ne kɔn ho ne hyɛm wadwane kyɛ sɛ ɔmma prosi mɛkye no. Na Abraham n'asɛm aba o. Malady hwan na de aba? Sɛ first May man of faith foɔ yɛkɔ camping na. Yɛpɛ deɛ ɔbɛnoa jɔlɔf a, mɛyɛ nyinaa adwane o. Ayi, ayi. Wɔn no fetifoɔ no. Mmaa no nyinaa sɛ hwan na bɛgyi ga sɛ. Wɔbɛyɛ jɔlɔf no. Wɔn atu pia. Wɔn atu pia. Wɔn atu pia fɛ gyan. Baako a ɔde ne din baeɛ sɛ ɔpa me kyɛw ama me mmɔ ne din so ɔno na ɔbɛyɛ nam sɛ. Dabi wo din deɛ bɛba mframa mu. Ɛnneɛ na ɛdi bɛba. Ɛnneɛ ɛnneɛ gyaeɛ. Jɔlɔfo bɛyɛ jɔlɔfo. Jɔlɔfo jɔlɔfo wusie wusie jɔlɔfo. Ɛsi ebo odi. Ɛma obiara hunu sɛ yɛwɔ a. Yɛde ba ne yɛhunu. Dabi na wisie bɛma hɔ ne yɛkɔbɔ ndin. Ne sɛ ne sɛ wɔn nim jɔlɔfo ani so. Nkumankuma na maame didi nti wɔn suro wɔn ma no korɔ. Maame di yɛ. Kwabrane kɔfa kɔnua abɛdum amene kɔn ntena twetwe ɛbɛwie aseɛ na ada ne mu tuo. Emu tuo na sɛ jɔlɔfo no bebree yɛ ne mu tuo daa. Na ma lady deɛ nti wɔn suro ne nyinaa ne sɛ wo no wɔn Spain nipa ko. Mese ɛyɛ saa ɛta no a yɛbɛtete na ɔde abɛfe na ɔne n'abusua abɛdi n'abusua panyin ate bi ne wɔ ne wɔfa ne nananom nyinaa abɛte bi ne soa nom abɛte abɛtete bi na asomdwe aba fie nti wɔn antumi anyɛ obi adwane obi amma ɛnna deɛ ayɛ yɛn mpɛ obi nfama ne nyɛ nti ɛmi sɛ aduane bɛyi jɔlɔfo afiri mu. Ah, jollof no ma lady ne noa ahometie o. Girl, efiri baako nso ano a Vivian ano a. Ah, wonya abɔ Vivian din? Nyɛ ɔno na ɛbɛ noa. Ah, okay. Efiri Vivian no ɛma mi jollof deɛ nka mɛ noa nso me me pɛ baabi a nka obi nni na ɛhɔ ayɛ dii. Ma lady, deɛ mpɛ sɛ mi hunu ne sɛ jollof no ɛdɔɔso na ne noa yɛ ne hu. Anaa kumaa bi de wɔn tumi yɛ. Sɛ woman of faith fo a. Ɛ mmaa bebrebe yi nyinaa. Ɛde yɛ kɔ camping. Ah wɔn jollof. Ɛ na yɛ pɛ de obi noa yɛ jollof. Wɔnyina so. Ɛna obi ɛ. Ɛnyina nim. Francis Kakwa ɛna si nkɔ ɔbɛ noa ba mi yɛ mɔ ne din. Dabi ne sɛ ne din so na nam TV so Francis Kakwa. Odin na nam TV so sɛ jollof na agye gyina mu. Wo western region wo bɛ noa ma western fo anya. Agye fans a. Wadwane. Dabi yɛnyɛ ne saa. Eti deɛ ayɛ no. Monyi jollof no mfiri mu. Ɛno no stew no nso mompɛ deɛ obɛtumi ama mu awe ɛnyɛ deɛ ayɛ nkwan no bi. Ei, na ma lady nyame ani jollof ne noa ahomete. Nipa ɔmpɛ fans. Jollof mpɛ fans o. Ne wisie te tutu. Na wode sɛn. Na yɛ wɔde kɔ baabi a wɔde bɛkɔ na ɛtete so de nkɔm bɛtete o sɛ ɔba wo kura wo take away bowls na watete kɔ fie ma ne jollof ne noa ahomete nti mmaa no wɔn adwane wɔn de deɛ n'ani ɛden no oyi ne ti ama ne de yɛbɛgyina ɔkyɛ amo akyɛ n'adeɛ so otumi yi ne ti sɛ obɛtumi ayɛ jollof no a yɛbɛgyina ɔkyɛ amo akyɛ n'adeɛ ayi ma lady. Abusuafoɔ no rampa fɛsiɛ. Ɛma lady sɛ me din sin dɔnkin no. Ɛɛ nsɛm a wɔne yɛ di no. Sister yi ntwa so no nkɔhwesa ne mma. Enti my lady. Boy no bɔne wɔ ne tirim. Saa my lady. Mese nkora bɔne sukuu no wɔ hɔ a wɔn a wɔn da ano no wɔn mmra yɛ ha ne yɛmfrɛ maame ne yɛnkɔte akora yi ne yɛnkɔhwɛ n'adwenem sɛ ɛyɛ adwuma a. Me deɛ da bi asɛm a meka ne sɛ my lady afidi kɛseɛ yi a ɛda hɔ yi sɛ wotena so di obi atɛm a my lady wonsi fam yɛ sɛ yɛde prosi hwehwɛ wo. Ba sɛ yɛreka asɛm na sɛ yɛmmoa no yɛhia a yɛnhunu sɛ wɔn a wɔn ɛka bie wɔm no ba bɛsu yɛ mu. Sɛ nkora bɔne sukuu no wɔ hɔ deɛ a. Naano wate sɛ yɛse maame bi ne ne mma wɔn di agyanan. Ae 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 ae. Yɛte yɛbɛda social media no mahu sɛ yɛ maame na amomo. Afei na wafrɛ wɔn. Gender waduru fie hɔ. Ayoo. Ɛna mesi nti spɛta paate. Wante. Ne wɔfa ne ba a ɔda so Yɛ police kan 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 services kan kan mu kan. no maame no wante. Obi a ɔde agyanan ne dwonsɔ no aduane adie yɛduru hɔ. Malady ɛɛ mede sie no ɛnansɛ yɛyɛ case bi ha awura bi ɔbaa ha se ya na ɔyare yɛse na ɔbɔ wa no Malady wahunu saa awura bi ɔbaa ɔne ne maame ɛbaa na ɔbɔ wa ayɛ awawo asaman kɛse yɛ awawo maa wɔn kaa sika Malady wohyɛ nkɔm to a na mesi nipa nsuro ɛm sɛ ɛbɛyɛ asɛm foforɔ o Awuraa no ka kyerɛɛ no sɛ sɛ wɔn anhwɛ na wɔn anka ansa na bɛrima no bɛwu. Oh, wɔn afrɛ, wɔn afrɛ producer sɛ bɛrima no agye ne box. Ebi sɛ hwɛ mogyafra no a wo ne wɔ yi, ɔwɔ kyɛ sɛ my lady, nnipa firi sɛ nneɛma afu o. Bɛrima yi a ɔno ne ba kɔfa awura yi bɛ yi, dɔnke a yɛka n'asɛm yi, ɛnɛ ɔbɛfa ne sɛ agorɔ. Ɔbɛfa ne sɛ agorɔ bi ɛna yɛredi. So wɔn my lady, Enti nnɛ yi, wo a w'adwene mu da hɔ biara no, deɛ Don King ne ne ba yi ne awura yi yɛ, ma Lady nyansa bi anim. Anim, epakyɛw, yɛnkamfo KFC. KFC, wɔn aduru fie ha. Wɔn aduru fie ha, wɔn Yei. Easter yi. Wɔn bɛ mi yɛ dua no. Fa ɔdɔfo mpie da. Fo ani kyerɛ hɔ. Abusua no, yɛapɔn asɔle no, monka mo ho. Wei yɛ family gathering. Ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. Ɔse nine pieces. Nkokɔ no yɛtwitwa no. Ne nan no. Kunkum akunkum akunkum. Yee. Ne afei yɛama mo chips nso bowl kɛseɛ no baako. Na de aka ho. Yɛde drinks nso apii mo. Awia. Wɔsi bowura KFC. Shop bia. Biara mu na wei yɛ akwanya ɛpa ho de a. Wonya bi biem. Ɛna egu soɔ na ɛretwa gu. Ɛɛ ne boɔ na egu so no. Pakyɛw KFC ɔsɛ na finger licking is good. Pakyɛw na oso atumi amena ayɛ saa na kogya farmer. Yɛn nyinaa fi yɛn ani nkyerɛ hɔ. Wɔsi afeɛfeɛ. Ɛyɛ ɛyɛ procold ɛyɛ procold yɛde twi yɛ se na ɛyi fitaa wotumi sere wɔ nipa mu. Doctor Time da so obetwa bere ato yadeɛ so yɛmfe yɛn ani nkyerɛ hɔ. Wei wei yɛ aduro a nwanwasoɔ bi a ɛbɛpagya, ɛbɛba, ne nyinaa bɛkɔ. Yɛn nyinaa yɛmfe yɛn ani nkyerɛ ha. Ɔwɔ nnuro, ɔbɛhwɛ wo. Fo ani kyerɛ hɔ yi. Yɛba hɔ sɛsi yɛ, yɛnkɔ hɔ yi. Yɛkɔ hɔ, yɛkɔgye ayaresa. Yɛn nyinaa mfi yɛn ani nkyerɛ hɔ. Ɛyɛ aduro papapa, ɛyɛ kama. Wayɛ ato mene sɛ bɔkɔɔ wo na wo sen na mɛbɛma woagyina mu na tu na mu nsa ayadeɛ biara. Wobɛ grow fine. Wobɛ grow fine. Wobɛ grow fine. Ɛyɛ grow fine. Ɛyɛ grow fine. Di grow fine ni bi. Ɛyɛ grow fine. Di grow fine. Ɛyɛ grow fine. Ɛyɛ grow fine. Yɛne yɛde aba. Yɛde twitwi. na wo ho atɔ wo sɛ yi a wo na wosene no wo na wosene no na watɔ bi yɛn nyinaa mfi yɛn ani nkyerɛ hɔ ɔwɔ nnuro fa sra ɛnya asɛm ketewa ɛbɛma wo nsɛm ayɛ mmerɛ na ma wo de atɔ so na de atwitwi Baabi a yɛtɔn aduro to aduro biara. Wobɛnya bi atɔ. Pandamalt, Palace Mall. Ne nyina da bi wɔ hɔ. ɛne supermarket ahodoɔ no nyinaa. Ebi wɔ hɔ. 055 181 5388. Eja dɛm o. Eja dɛm o. Confession, confession. Kevin yɛtwɛn no yɛnyɛ ayi obi aba line so yɛtwɛn no yɛnyɛ birthdays ni bi na ɛdɔɔso wei yɛ Sarah Party ɔhene ni fan club Amsterdam piesie yi ɔno nso ka ho papaapa a wɔn bɔ adwuma ɛnna ɔba Sarah odi na awoda ɛbɔ mpa yi yɛ apae sɛ awurade ma ne bere mpɔn yɛ ne kɛseyɛ mpie ntɛntɛntɛntɛm Wɔnto no pon n'atamfo anim, na ɔma deɛ ɔyɛ nua yɛ awura. Fa China dede no pie nam deɛ ɛnwene ho. Mercy Anane, ae, Ɔhemaa Mercy, ɔbaa yaa Grace, ane former Sompa MCR adwumayɛni, ɛna ɔse yɛnka nkyerɛ Mercy sɛ ɔdɔ no papaapa, belated birthday na ano na Mercy nso ɛredi n'awoda. The boy fashion yɛ maame Doris Ɔmaneɛ Ntwi n'ano a ɛyɛ holidays no na the boy nso di n'awoda ɛne ɛwehye no belated birthday papa bi sɛ onyame enyini mfiri adom mu nkɔ adom mu na onyini mfiri animonyam mu nkɔ animonyam mu. Bishop Albert Saki Kwapon, ae, founder, Cedar Worship Center, nnɛ, papa adi n'awoda, ɛsrɛ Onyankoropɔn sɛ ɔnkɔ so ma ngosra nnɔɔso, ɔdom nnɔɔso, onyini mfiri adom mu nso nkɔ adom mu. Aha, bɔ ne din ɛ. Sɛ ne din ni aseɛ. Bɔ ne din ɛ, frɛ ne sɛn? Ah, ne din de sɛn? Ɛyɛ Lisbeth Mensah Dankwah. Na adɛn na aberanteɛ ɔto Lizzy? Ɛɛ deɛ nti. Wode ne too no wo maame? Ae. Wo maame de Lizzy? Ɔyɛ panin paa. Ah, Elizabeth deɛ agya no. Ae, mpanimfoɔ din nti sɛ wa wamfa no anto panin na sesa din no pɛ ɛbɛsesa. Wanya 3 years. Ah, ɛnɛ ma Lizzy anya 3 years. Ɛɛ. Yo, yɛbɔ mpa yi. Nti ne maame ne ne papa ne. Obi abusua no nyinaa sɛ wɔn dɔ no paa. Ɛma ne tiri nkwa. Malizi, hwɛ n'ano nso a na wode ice cream bɛkɔ fie o. Ah, ice cream wɔ nnura koro di bi. Ah, ɛna wode nneɛma bɛkɔ fie paa. Kevin, ɛnkɔ ɛ. Ɛnyɛ ayi a. Ae, wei yɛ yɛn nua Yaa Bafoa Efa. Mm. Yɛn nua bɛrima ɔmene nta. Ah, yo yo yo. Nana Baka Efa. Ɛy, tɛkyi, ayi. Ae, Nkoransa. Nkoransa, Nkoransa. Ne sister. Afiri mu yayaaya ɛna ano na na yawada wɔyɛ ayie no wɔ Nkoransa Bredi. Bredi. Bredi ane. Bredi number one. Bredi yɛ papa Abiam Danso ne kurom hɔ a. Nti wɔto nsa frɛ adɔfoɔ nyinaa sɛ Nana Ba Keefa o ɔno na birikyi abɔ no abɔ no yi. Yɛnkɔ gyina n'akyi na yɛnkata yɛ sister yi akyi koraa. Kevin na deɛ mo start ntwitwa ne ntɛm na deɛ me eh, pate Mobɛtwa Sarapate, mobɛtwa Efa, ɛna wei nso sɛ sɛ adagye ne po so o. Saa. Ah, okay. Ɛna ɔmo etu abɔ no. Eti ɔrekɔdo ɔrekɔdo wɔ Techiman apoɔ afahyɛ no afiri aseɛ Wei tumi sɛ ɔhene bi na ne deɛ da so, wayɛ ade o, watwa nsase nyinaa atɔn adie. Eti ɛba saa yɛde wo sua anwom ara na kyerɛ sɛ bɔne bi na woyɛ a na wagyae sɛ na apo twam a apo atwam. Na nnɛ yi deɛ ɛneɛ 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 Deɛ nyɛ agorɔ koraa. Obiara deɛ bɛda adi. Woyɛ ɔsɔfo, w'abrabɔ nyɛ biribiara. Yɛde ne nyinaa bɛsɔ anwom ato. Yɛde ne nyinaa bɛsɔ anwom ato no kama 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 kama. Eti deɛ ɛkɔ so no nyɛ asɛm ketewa. Ɛkɔ so paa wɔ Takyiman. Nananom bɛyɛ Takyiman nyinaa yɛfa kwanya yi so. Yɛapa kwan soronko so. Saa afe yi bɛpo yi deɛ na kyerɛ sɛ nananom bɛadi afe nti kyia bɛ. Ɔsɛ adeɛ yɛ kumfi ame ɔtɔ so nan bronkyɛ mpem duadua akwa ɔne n'atra nkonnwa baahemaa nana fi abrɛfi kɔtɔ ɛkyia bɛ nyinaa me ara me nana nana kwaku fa tamensa bosomfoɔ ne nananom bɛyɛ atakyima saa berɛ yi bɛpo yi Nyame nhyira wo. Ne me ara m'adeɛ nyinaa Nana Frank Atia ɔyɛ Twafo hene deɛ ɔbie classic ma me yɛ bi Nana me mo afehyia pa kwan soronko so ne ne nkyiama Nana Steven Akumfi Ameyaw ah ɔfa ɔne ne yerɛ Nana Hemaa Mama Efua baabi a mo yɛ biaa awia yi ho dehyeɛ ne me kasa yi Nyame nhyira wo mema wo afehyia pa na deɛ ayɛ he mɛba no maapo awie baapo fiada deɛ Mɛba na me nso maba abɛpo, na maba abɛyɛ m'amammerɛ ne neɛ ɛsɛ ne ɔfata nyinaa nso. Yɛma nananom nyinaa afehyia pa berɛ a mopo he. Nyame ɔnhyira mo nyinaa. Ɛfiri sɛ woapo wo Nyame ntia, w'abrabɔ bɛsi Awurade, na woama w'ani akɔ ne nsɛm ho a, Awurade bɛhyɛ wo animuonyam, ɔbɛma wo so. Ɛduru hɔ Egya da mu o Confession Confession Pɛɛ mu ka o Ɛwe wo Hello Afternoon emodin papa deɛ na asi. Mmaa deɛ mafa bi na mmaa no nso deɛ deɛ ɛmɛfa bi ma na mɛfa no sɛ me nsa mu bi nanso mama na menyɛ bi ɛma me namfofoɔ koraa tu me fo sɛ na mmaa no a mefa no ebinom yɛ good nti na no nware bi ma mantie obiara ɛna mama Me metena ase ara te sɛ ɛna mehu sɛ deɛ meyɛ no ɛmmoa me nti ɔsɛ megyae. Mama megyae kɔ asɔre. Nti mama mekɔ asɔre no na agya mewɔ asɔre no mu ara yɛ sɔfo maame ohuu me ɛma m'ani gyee ne ho ɛna ɔsɛ ɔwɔ adamfoɔ bi a ɔwɔ hɔ nti ɔde ne bɛma me. Mama ɔde adamfoɔ no nso maa me no mama adamfoɔ no na ne ho ɔfɛ yɛwaree wɔ asɔre no mu. Oh, fine. Ɛna sɛ ɛkasa ne nya mu nso no, sɛ ɛba no ɔyɛ hookup. Na abra pa asɛm no. Ɛna ɔ a deɛ ɔba no de ma fɛ mu abrabɔ yi mu no mama. Na kyerɛ sɛ wowale no no na ɔyɛ hookup no anaa former hookup a wayɛ gyae. Na wayɛ ne ho sɛ deɛ wagyae abɛn asɔre no nti mama sɛ na ɔboa. Wɔde wɔyɛ ɛyi odwan na ɔyɛ pataku na ɔde odwan nwoma adura ne ho ɛna waba asɔre no mama. Na wo ne ne woe? Mama me ne na wo mmienu. Eti sɛ awadeɛ na ɛwɔ hɔ. Mama sɛ deɛ deɛ gyina sɛn deɛ mama me me gyara me sa mama deɛ ɔba no de ma fam wɔ abrabɔ yi mu no mama me ka sɛ me ka ɛbɛ mama. Na kyerɛ sɛ ɔho deɛ wode yɛ nkurɔfoɔ no ɔn sɛ nyame akɔyi. Mama Mama wei ama mahu sɛ saa nipa deɛ deɛ ɔbɛkɔ bi ɛno na ɛbɛtwe o mama mama wei mmabunu nyinaa mfa nyɛ kutuo ma ɔmo ho mama na mabrɛ wɔ asase yi so papa mama. Yɛda ase wate ɔso osii so ne ho ɔfɛ nti ɛmaa deɛ waforo bi wɔfa wa no agyaa wɔfa wa no agyaa ɛna afei deɛ ɔyɛɛ sɛ ɔbɛwale no na asɔle a ɔkɔ ne sɔfo maame introduce bi ma no sɛ fɔm awu kap na ɔno asɛ deɛ afa n'ani so no one hello oh Hello. Hello. Hello, good afternoon. Afternoon, Pacho Modi, dear Nessie. Mama Pacho, me firi me me kasa fi Accra. Me wɔ problem kakra bi fiti me mmɔfra so bɛpem nnɛ. Masturbation. Ɛna mepɛ sɛ memfa nto mewɔ mewɔ like spiritual marriage fiti me mmɔfra se yɛmfa sɛ bɛyɛ um bɛyɛ just akyɛ akyɛ bɛyɛ 10 years or biribi saa but Wo da wo wo da na wo ne obi da na anaa wa na wo twetwe. Mpakyɛ yoo sometimes bi wɔ hɔ a wobɛhu nipa no ne bi wɔ nso ɔhu no by first me tam na mesua na ɛtoatoa so paa but asɛ menyii no asɛ like ɛwɔ mu ara na ba wɔ mu ara na ɛfɔ ma ma Mepaakyɛ wo o woyɛ masturbation. O daabi daabi menyɛ saa but woni pono ama woni like pono ni phone no so. Oh mpakyɛ daabi but ayɛ sɛ ama like asɛ like mepɛ mmaa ama ma yɛ metɔ baa mu wei ne mu wei. Ɔsɛ Ah, wofa ɔbaa bi a na agye agu. Kafra. Mm, asɛ me ankasa mentumi ntena ɔba baako ho fa wei na mafa wei. Mm, like me mehu sɛ like me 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 eh, sakra me wopɛ me m'asɛm. fili. Frɔfrɔfrɔ sakra. Gyaa m'asɛm, gyaa m'asɛm. Gyina so na eh, yɛmfa no no gyaa wopɛ m'asɛm a wopɛ ma tu hɔ a. Hello. Hello, mama. Agya, pakyɛ ma odin odi ana asi. Good afternoon. Afternoon. Ah, mama, me me confession me wɔ ne sɛ, mama, me feel so me ho ɔfɛ paa. Sesei kura me ho gu so ɔfɛ ma fa ma pa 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 pa. Na me wɔ book wɔ hɔ kura me tiri mu. Me wɔ book bɛyɛ mmiɛnsa ne nyinaa yɛ full. Ah, wɔn a wafa wɔn watwerɛtwerɛ wɔn din agum. Ah, me me fa hɔ a na matwerɛ wɔn din. Na adɛn na awotwerɛ din no, wode yɛ dɛn? Ah, sɛ na me sɛ meyɛ guy. Records. Nti no, records. Te sɛ ayɛ dɛn? Sisi afei na magyae biribiara na maware. Oh, fine. Afei a maware awie no, mama awo ho ayɛ den ama me papapapa. Moware moanya sɛn? Mekɔ 3 years ni. Na saa records no a wakeep no, sɛ mmaa no records no, register no, wode wode yɛ deɛ? Register no deɛ sisi ɛda hɔ kɛkɛ. Ɛda hɔ kɛkɛ. Ɛda hɔ. Yo, gyina so gyina so kom ayi fa ne number fa ma pae. Na ɛno no koraa sɛ no koraa ɛtɔmɛnte wo. Notebook mmiɛnsa a watwerɛtwerɛ mɛ ɛyi ɛgya sɛ ɔman bɛɛ ni wɔ mu. Yɛnkɔ. Na wama w'ani akɔ ne nsɛm ho a Awurade bɛhyɛ w'animuonyam ɔbɛma wo so ne wiase nyinaa bɛhu nhyira bɛka wo yɛfunu aba w'asase aba ɛbɛ obi abala so one hello Nhyira Awurade bɛhyira wo, ɔbɛhyira wo wɔ baabi a wowɔ biara. Awurade bɛma w'atamfo a ɔsɔre tia wo nyinaa di nkoguo w'anim. Ɔnam kwan koro so bɛba, ɔnam kwan so nso adwane afiri w'anim. Awurade bɛhyira w'adwuma so, da bia wode bɛfɛm na wompa aba. Wobɛkɔ so adɔre saa, na w'anim so ngu ase da biara. Hello. Pacho good afternoon. Afternoon pacho me mo odin o maame yɛn tie o. Mommy mpacho me deɛ like mpacho nkyɛ abɛma bu. Hello gyina yie wo line ni breki. Mommy mpacho me se Mommy mpacho me se nkyɛ bia na ma abɛma bu like me yɛ adeɛ na me yam saa hyehyɛ me. Ɛnkyɛ bia na waba mu abu. Ɛno ɛyɛ confession. Ɛdeɛ na woyɛ a waba mu bu. Mami ne sɔ ne sɛ ade wei mɛyɛ but ɛyɛ a na mesa suro sɛ bi a meyɛ a ɛnyɛ yie. Wonim Nyame wɔ w'abrabɔ mu. Wonim Nyame anɔnkɔfa te sɛ. Ɛne ɛyere ho bɔ mpaeɛ wae. Awurade bɛtwitwa agye wo wae. Okay. Yo. One and two. Hello. Hello. Me papa mpacho me mo odin deɛ na wayɛ no ho anyanko anye. Pacho, me se me wɔ afei na manya 22 years. Aha. Nti ɔde mba a mafa koraa ɛkɔ 10,000. Mentumi nkan. Nti nti ɛno saa no nti ayɛ dɛn? Nti mepɛ sɛ me sesa. Yo sesa, Awurade bɛboa wae na wasesa. Tie Onyame asɛm na woyɛ asoɔden tia wo Nyankopɔn a. Ɛwɔ wa wɔ hɔ. Me nyinaa bɛba. Na makoro 10,000 a wafa wɔn na ɛwɔ wa wɔ hɔ. Ɛnome bɛka wo yafunu aba, w'asase aba ɛbɛka w'adwumadeɛ nso. Hello. Hello. Maame mɛmmɔ odin deɛ na wayɛ no hu a wonyaa wanyɛ. Maame a wei deɛ adeɛ na mayɛ a manu me ho paa. Adeɛ a mayɛ ne sɛ mewie JHS no na efie nyɛ nti bɛrima a hyia no at that time na sɛ at that time ɔno no deɛ mu yɛ kakra wɔ fie. Okay. Nti ɔno ara na ɛhwɛɛ me SHS ama me wieɛ. Nti me maame no na bɛhuu no sɛ me ne no te. Deɛ ɔno ara na ɛboa me ara ma yɛɛ SHS no akyi no, mesan nso toaa so bio no nso ɔboaa me. Nti me ne no ara na ɛte. Nti after sɛ mewieeɛ no ɛna adwuma no ama mekɔpɛ no. Adwuma no yɛ adwuma bi a na sika wɔ mu. Nti mekɔpɛ adwuma no, panin no a ɔda adwuma no ano no na ɔyɛɛ sɛ oh, n'ani gye me ho nti sɛ mete ase dɛm a na ɔbɛboa me ama ɔmbɛfa me. Ɛna mete aseɛ. Ɛmaa me ne papa no twee mpena, papa no nso na ɔwɔ yere. Me ne papa no twee mpena ɛma afei deɛ me boy no a me ne no te no bɛhuu sɛ menya bɛma afra me ne no. Nti me bo fu maa ntam sieɛ. Nti mekɔɔ so ne papa no nsa na maame no woo nkwadaa mmiɛnsa. Nti ɛno akyi no, me na papa no tuu kwan kɔɔ aburokyire. Nti ɔkɔeɛ no na wantumi ansan amma na ɔfiri. Nti afei na aka me ne nkwadaa yi. Na wɔbɛgye adi sɛ Sɛɛ ne yere no agyapadeɛ a ɔyɛeɛ nyinaa no, sɛ ɔyɛeɛ yɛ ne yere ne ne mma na ɔsɛ wɔn nyɛ agyapadeɛ. Ah, na kyerɛ sɛ wo deɛ wayi wo ne wo mma no afiri mu. Ma, sɛ me ne wo kasa yi, mete m'abrabɔ ayɛ tantantantantantantan. Oh, Na mmiɛnsa. na wo ne ne wo nkɔlaa sɛn? Mmiɛnsa. Panin a ɔwɔ mu wɔ sɛn? Ɔbɛka sɛ 8 years. Eti saa bɛrima no a ɔhwɛ wo sukuu no a wokɔnyaa wei nti wo maame mu gyina n'akyi sɛ woanya sikani no, saa bɛrima no seesei wɔwɔ yi? Ma n'abrabɔ kɔ so pɛpɛpɛpɛ ma no kyerɛ sɛ. Wawale. Sɛ menim no yie ma ɔnwareeɛ. Menim no yie akyerɛ sɛ metwe m'ani hwɛ m'akyi a. Ɔnnu ne ho sɛ mekɔɔ saa tebea no nti nkwadaa mmiɛnsa ma m'abrabɔ ɔfa he? Agyapadeɛ ne sika a na medi akyi no, Biribiara papa no so ma na yere no will no wo din wo ne wo ba no mo din nim. Ma yɛnyɛ pim pim kura yɛnya. Yo kafra why awurade hu mmɔbɔ. But nkwadaa no deɛ sɛ yɛ ne mma nti ka at least. Hey. Mmaayewa hwɛ yie o. Hello. Hello ma. Mepakyɛw mmɔ wo din yɛntie o deɛ na asi. Ah ma mpakyɛw wei deɛ good afternoon. Afternoon. Wei deɛ ɛnyɛ bɔne ne sɛ yɛsua no yɛyɛ nkwadaa no bɛyɛ 8 years no. Na me ne me maame ne eh, me nua baa na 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 me maame ne yɛ obi a na ɔnom nsa paa. Nti yɛn nso yɛyɛ nkwadaa bɔne no, ɔkɔ ɔkɔnom nsa no ba na waboro saa no a, na me ne no ada. Wo maame nua no? Me maame no ankasa no. Ɔboro no saa no, na mayɛ no, na yɛyɛ nkwadaa bɔne nti, na me ne no ada, ɛne me nuabaa no. Ei! Nti metumi hu no sɛ asɛ ɛreha ma ɛreha m'abrabɔ Saa time no kakra. na wɔ how many years? Mewɔ bɛyɛ sɛ 8 years. Ei, ɛna na wo maame boa na wo ne no ada? Na na wo maame no na ɔnhu? Daabi, sɛ waboro. Eti sɛ wɔ how many years? Sisi a mewɔ 35 years. Eti wo kae a na ɛha wo? Ɛha me, mehu no sɛ ɛha m'abrabɔ ne m'adwumasɛm. Matu kwan akɔ aburokyire but. So na mehu no sɛ ɛha me wɔ Gyina so, akwantuo. gyina so, Kevin fa ne number no, ɔno deɛ ohia sɛ yɛde no kɔ asuo Jordan mu kɔdwaa no. Ei, asɛm ni, confession. De nsɛm bɛbɔ o. Waa wo maame a wakyem wawo wo awerɛhosɛm o wɔboro saa na ne ba ne nada na akwadaa a eight years wɔyɛ de nya saa adwene ne sɛ. Two. Hello. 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 Doctor Miriam, yɛn kɔmla wae. Yɛn kɔmla doctor. Yo, Prince Emmanuel Clinic, asoɛeɛ na moadu no. Yɛwɔ Old Tafo, number yɛ 055. 055. 333. 333. 99. 99. 15. 15. Yareɛ ɛha wo biara no, woba a wo ho bɛtɔ wo. Sɛnea da bi ɛba a nea bɛkyerɛ mu no, Prince Manuel se bra na yɛmfa w'aduane nye w'aduro. Sɛ ɛyɛ diabetes, diabetes yɛ yareɛ a ɛha nipa yie. Na yɛwɔ ho adanse bebree, ɛnna yɛbɛbɔ bi ama atiefoɔ atie. Diabetes ma wo honam, wo nan ase ayɛ, wotia fam a wonte hwee, na wo nan ase ayɛ sɛ foam. Obi tumi nante bɛyɛ aha ne ɛɛm ɛkwan no ho, nanso ɔnte sɛ ɔnhyɛ mpaboa. Ne nyinaa diabetes de saa ade no ba. Wodidi kakraa a, Na ɛɛ wo so te, wodidi kama nanso na wo so te a na ɛte. Diabetes ɛyɛ saa nneɛma no. Afei nso so, sɛ bi a wowɔ hɔnom na w'anum awe, wonom nsuo nanso w'anum awe, diabetes de saa nneɛma yi nyinaa ɛba. Nti deɛ ɛha wo biara no, tu anammɔn na bra. Woanom aduro no ten years, five years nanso still a ayaresa no wonnya. Woakyini ara, ɛkame ayɛ sɛ dɔkta ɛwɔ kuro dua mu deɛ woakɔ ne nyinaa, Wonya ndu Mehiam hɔ, nti tu anamɔn na bra. Woba a, Nyankopɔn adom, deɛ ɛha wo biara no, wo nsa, wobɛnya ɛho ayaresa. Sɛ ɛyɛ pressure na ɛha wo, pressure no, woanom aduro ten years, 15 years, nanso still a w'ayaresa no, wo nsa nka. W'akoma tumi bɔ wo kim, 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 obi te nkyɛn koraa na ɔte. Ɛnni kwan sɛ ɛba saa. Tu anamɔn na bra Prince Emmanuel Asoɛeɛ. Afei nso so, ɛɛm, wo nsa tumi yɛ wo titiritii, wo nan titiritii, wogye ho ɛngye. Tu anamɔn na bra Prince Emmanuel. Pressure ne symptoms bebree, tipaeɛ. Wo ti bɛtumi apae wo saa, wobɛdwa wo kim, w'asom, wote sɛ w'akoma ɛbɔ w'asom. Ɛni kwan sɛ nyinaa ɛba saa, nanso ɛɛm, aba. Nti tu anamɔn bra Prince Emmanuel. Na deɛ ɛwɔ diabetes ne akomayareɛ ho ne sɛ, mmerɛ a woahyɛ aseɛ renom nnuro no, woanhwɛ annom no yie a na ɛde yareɛ foforɔ rebɛka ho. Yareɛ pa ara a ɛtaa de ba titiriw ne diabetes yɛ kidney failure. Seesei kidney failure so abu pa ara, Ghana ha abu. Dialysis ne bo ɔden nti tu anamɔn no bra Prince Emmanuel ɔbɛgye wo ayaresa. Ebia woyɛ wote radio ho na wotie, number no yɛ 055. 055. 333. 333. 99. 99. 15. 15. Ebia wɔ Accra anaa Accra mpɔtam mu a, fa yɛn number yi, 0500. 0500. 44. 44. 44 biom. Another 44. 22. 22. Yareɛ bi a ɛha wo biara no, tu anamɔn na bra. Yeah. Prince no ɛbɛma wanya w'ayaresa. Yeah, sɛnea yɛka no, amanfoɔ frɛ yɛn aburokyirefoɔ hospital. Reason no yɛ ketewa bi sɛ, yɛn sɛ Ghana deɛ, sɛ obi yare a, na yɛyɛ ara na nkɔ aburokyire na yɛde no kɔ. But Prince Emmanuel de aburokyirefoɔ na ɛreba. Adanseɛ bebree. Kidney a ɔkaeɛ yi, eh, owura bi na ɔwɔ Italy, na ne kidney aka 30%. Ɔbaeɛ a pɛ pa, biribiara kama. Owura baako na ɔwɔ Amsterdam, last week koraa yɛbɔɔ no adanseɛ. A ɔno nso so kidney problem ne doctor no se seesei sɛnea kidney no kɔ no deɛ ɛɛ wanhwɛ yie agye sɛ yɛde no to dialysis so. Ɔfrɛ yɛn ma no aduro pa ɛkɔ. Nti sɛ ɔwɔ kidney problem a Ghana ha bebree wɔn a ɛdaadaa dialysis so bebree aba a Nyankopɔn adom wɔn ho atɔ wɔn. 055. 055. 333. 333. 99. 99. 15. 15. Obi wɔ nom a ɔte sɛ yɛka sɛ aburokyirefoɔ hospital a ɔsɛ nea ɔba a. yɛbɛtwa wo mene, daabi. Ɛnyɛ sika kɛseɛ na yɛregye wɔ hɔnom, na mmom ayaresa na ɛhia. Ɛɛm, obi baa hɔnom na ɔse ɔte sɛ da biara sɔre a aburukyire hospital, nti ɔba no aboa ne ho yie. Nea ɛbɔɔ ne boɔ no kyerɛɛ no, ɔse ah, nti wei na moaka de ahunahuna yɛ saa no, nti meremma no nyɛ hu sɛ yɛse aburukyirefoɔ hospital. Deɛ ɛkyerɛ mu nyinaa ne sɛ wɔfiri aburokyire ba bɛgye aduro no. Saa. Wɔfiri aburokyire na wɔabɛgye aduro. Wote Ghana hanom, wo pressure no ɛkum. Da biara na ɛde haw no bi bɛka ho. Da biara na ebi bɛka ho. W'ani no, seesei wonhu adeɛ. Pressure no, diabetes no ama wonhu adeɛ. Bɛrima, aban gye wo tuo. Pressure ne diabetes nti. Tu anamɔn na ba Prince Emmanuel Clinic na bɛgye wo ayaresa. Na owura bi wɔ Rotterdam a diabetes, ɔwɔ diabetes, ɔwɔ pressure, ɔwɔ cholesterol, ne nyinaa ɔbaeɛ yɛmaa no aduro. Ne doctor wɔ Amster ɛɛ Rotterdam hɔ, ɔse wɔn de no hyɛ afidie mmaako mmaako mmiɛnsa mu a wɔn pɛ sɛ wɔn trace hwɛ sɛ diabetes no da so wɔ hɔ anaa cholesterol no wɔ hɔ, akoma no wɔ hɔ, ne nyinaa yera, yɛabɔ no adanseɛ wɔ ha. Ɔya ne ha adwene sɛ wote Ghana o, na obi firi abrokyire na wabɛnya ayaresa, wo nso wote Ghana ha yi ara, wote asɛm a yɛka no da biara nso asɛ ɛɛ mɛkɔ nnɛ, mɛkɔ kyena, mɛkɔ nnɛ, mɛkɔ kyena. Nti na eh, mpanimfoɔ bi sɛ ɛberɛ a wanhwɛ yi a na nka hmm, wobɛhunu na nnipa bi na wɔn awie. Nti mesrɛ wo bɔ mmɔden sɛ wobɛba. Hepatitis abu bebree, nnipa pii na wɔn bi. Aburokyerefoɔ yi ɛba UK baako ɔbaeɛ pa ɛkɔ hepatitis. Ne doctor se how because wɔn nim sɛ dabe hepatitis nkɔ. Baako nso so wɔ Germany ɔno nso so ɔsɛnde ne report baeɛ yɛde aduro kɔmaa no pa ɛkɔ. Wote Ghana ha, tu mmirika na bra Prince Emmanuel, yɛwɔ Otafo, yɛwɔ Nkran, yɛwɔ Alhaji, Accra, ɛne ɛwɔ Tema Community 5, Takoradi, Apramdo. Baabi a wobɛba biara wobɛnya aduro kama efisɛ yɛnim deɛ yɛyɛ, yareɛ no yɛkɔ mu kɔ n'ase ne yɛakɔtu aseɛ. Saa na ɛteɛ. Nti frɛ number no, number no yɛ 055. 055. 333. 333. 99. 99. 15. 15. Woyɛ ɔbaa wobu nsa a da biara yɛto wo nka. Wonyɛ juice no bi nom a wobɛbu nsa a wonte. Ɛno deɛ ɛyɛ guaranteed. Awuraba bi na ɔwɔ UK ɔno sɛ ɔbrɛ saa yɛ maa no bi o pa ɛkɔ. Awuraba baako Accra ɔno ɔyɛ nurse ni ɔno koraa deɛ Ɛɛ, okogu ne ho anim ase, nyɛ ɔno ara, efisɛ onim sɛ ɔno ne time no rebɛso a, ɛbɔ no nkaeɛ, na ayaase bɛwe no ara ma wabrɛ. Yɛmaa no nneɛma sɛ na biribi akɔrɛkte, ɔkɔyɛeɛ, ɔkɔbuu ne nsa wɔ baabi a na ɛnni kwan sɛ ɔbu ne nsa, efisɛ onim sɛ ɔno deɛ ne time nsoeɛ. Awoɔsɛm deɛ, ha, nnipa a yɛde wɔn ato Prince Emmanuel no ɛdɔɔso bebree, bebree, bebree. Last time na one teacher bi baeɛ ɔbɛkae sɛ oh, Ɔbaa, three boys na ɔnyaeɛ. Na ɛfiri hɔ no, n'atikyafoɔ ne baabiara a ɔbɛte sɛ obi ni pro wɔ problem no, ntɛmpa no akyerɛ no principal. Na mese, ei, saa ɔse o, yɛde aseda no ma Nyankopɔn. Nti principal no ɔdeɛ, wodeɛ anaa wode asɛm. Wote yɛn nka, fa number no na ɔkyena bra. Number no yɛ 055. 055. 333. 333. 99. 99. 15. 15. Nti sɛ ɛɛ mɛyɛ fibroid, fibroid nso so ɛha mmaa no yie. Yeah. Nka ehu yei, wo wobu nsa a, ɛna no so yɛ a na nka atwa. Obi tumi bu ne nsa bɛyɛ one month na ɔda so bu ne nsa. Heavy flow. Nti tu anamɔn bra Prince Emmanuel. Sɛ ɛyɛ fibroid, yɛwɔ ho adanseɛ. Next week, Bebree. next week mɛba yɛbɛbɔ ɛno bi Bebree. akyerɛ wo. Maame baako Mhm. ɔkronom, ɔbaeɛ Ɔse, ma no nnuro. ɛna mese next week yɛbɛbɔ no. Ah, Mm. okay. Nti yareɛ bi a ɛha wo no, tu anamɔn na bra. Sciatica. Ne din dɛdɛɛdɛ nanso ɛsɔɔ mu a na wohu sɛ yes ɛnyɛ dɛ. Otu ase nti no atwe wo ara wogye wo ho ɛngye. Wotena ase a wosɔre a na ayɛ asɛm. Tu anamɔn na bra Prince ma no Na ɔbɛgye. maame baako a ɔse ne nnompe mu awe no ɔse ɔkɔhuri high jump wɔ school ɛna ne kotodwe sii hɔ ɛna aha no for 40 years Prince ma no na ɔbɛnya ayaresa Nti wowɔ nnompe mu yareɛ, wo kotodwe, wo sisi, wo akyiri kasɛe, W'apɔ so wo brɛ, w'apɔ so w'apɔ no. so w'apɔ so, ɛɛ yɛaka akyerɛ wo sɛ rheumatism anaasɛ arthritis a, wo deɛ kyena bra Prince ma no, ɔno nso bɛba abɛdi adanseɛ sɛdeɛ amanfoɔ rediɛ no. Nti frɛ number no, number no yɛ 055. 055. 333. 333. 99. 99. 15. 15. Ɛɛ ebia na wo nso so no, Ɛɛ yafunu yareɛ bi da wo so woakyini akyɛ. Ulcer ɛha nkurɔfoɔ papapapapa. Wowɔ ulcer a kyena bɔ mmɔden sɛ wobɛba. Typhoid na ɛwɔ wo mogya mu woako ara kyɛ. Woba Prince Emmanuel a biribiara ɛbɛyɛ kama kama kama. Typhoid anaa wɔde wo. Adeɛ bɛkye na ɛhyew de wo. Wogye wo ho ɛngye. Aduane si hɔ nso wontumi ndi. Na typhoid nso tumi ma w'akoma so bɔ wo kim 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 kim. Ɛne ulcer no. Ɛduru baabi a wo yam tu. Ɛduru baabi nso a na ayɛ atim. Typhoid yɛ yare bɔne papapapa amanfoɔ nhu no saa. Ɛbɛku wo. Ɛtumi kum nipa papa. Ɛkum bebree. Ɛtumi wɔn tumi bobɔ nsono mu tokuro. Nti mesrɛ wo wowɔ typhoid a ntra se, ntra fie. Wote yɛn nka no kyena bra. Ɛnam yɛn nsuo a yɛnom ne yɛn aduane a yɛnhwɛ no yie ne yɛn hygiene actually ɛnhwɛ no yie nti no nipa bebree na wɔn wɔ typhoid. Nti sɛ wowɔ bi a kyena bɔ mmɔden sɛ wobɛba Prince Emmanuel. Nti fa yɛn number no biom. Yɛn number no yɛ 055. 055. 333. 333. 99. 99. 15. Na eh, Kevin wobɔ yɛn adanseɛ no nso so ama yɛn. Ɛnti abusua saa na ɛteɛ. Yɛwɔ Old Tafo, woforo Pankorɔ no trɔtrɔ ka kyerɛ mate no sɛ wobɛsi Okes Junction. Wosi junction no so a, nnɛ koraa deɛ Pragrafoɔ gyinagyina hɔ. Wo sɛ wokɔ Doctor Mehe Amasoɛ, wɔn de wo bɛba anaa Prince Emmanuel. Saa na ɛte. Nti Kevin, Ɛɛ, yɛn adanseɛ no, bɔ baako ma yɛn. Nti ɔyɛ ho adwuma no, maame bi a ɔbaeɛ hɔnom, diabetes, na ekuro nso atu ne nan. Yɛnim sɛ diabetes, ekuro no atu a, yɛsa nsa. Woanhwɛ yie ɛbɛtwa wo nan. Nanso ɔbaa Prince Emmanuel na ɔbɛgye yɛn nnuro no bi, yɛ juice yi a last week yɛde bi baeɛ, ɛne nnuro a aka no nyinaa bi no, ɔredi adanseɛ. Nti deɛn nti na wote efie na diabetes aha wo ara ɛrefira w'ani, ɛretwa wo nan, ɛreha wo nanso wontu anamɔn mma Prince Emmanuel. Nti hwehwɛ akyiri akwan, yɛwɔ Tafo. Foro woforo Pankorɔ no kaa na wabisa woforo Pankorɔ no kaa na wabisa sɛ wopɛ wobɛsi wɔ Okes Junction. Wosi a, wosi wobɛ wopɛ Prince Emmanuel Clinic. Nti Kevin, yɛtie wo. Doctor, good afternoon. Na ho te sɛn? Nso me ho yɛ paa. Nyankopɔn nhyira wo bebree. Nyame afa wo so asa me yareɛ kakra. Menim sɛ deɛ aka no deɛ Nyame bɛyɛ awie. Na Nyame nhyira wo. Ɔnyi wo mfiri adom nkɔ adom mu na ɔmboa wo nimdeɛ a ɛsen nimdeɛ a wokita no. Na ɛfa fa so sa yɛn yareɛ. Menim sɛ mekasa yi wonnim nipa ko. Na wobɛkae a mmere bi maame bi frɛɛ wo sɛ ɔfiri Bɛgorɔ. Na ɔwɔ diabetes. Na ekuro bi da me nan, mekɔte hwee na me kotodwe worɔeɛ. Ekuro no reyɛ anya afe. Mayɛ akɔ hospital akɔ abɔ mpaneɛ abrɛ. Nso mehuu wo no a meka kyerɛɛ wo sɛ diabetes no a woma me tɔ nnuro no. Nkwadaa no nso manee me nnuro no, memane wɔ sika na wɔmane me nnuro no. Menomeeɛ no seesei ekuro no awu. Ekuro no a na medwen ho awu, ekuro no awu. Nti meda wo ase. Nyankopɔn nhyira wo bebree. Meda wo ase bebree. Nansa yi mekɔɔ hospital last week. Eh, last eh, 27th no mekɔɛ mekɔ kyɛkee na meyɛ 8.2 nso first no na meyɛ 15 kɔ so wei mekɔɛ na 8.2 eh, yawada no mesan kɔ kyɛke Yo, nti number no yɛ 055. 055. 333. 333. 99. 99. 15. Nti sɛnea ne diabetes no afiri um, 15 aba 8 no, ɔso tu anamɔn bra na bɛnya wayaresa. Drink no nso papa ɛno nso me drink no nso gyae ɛno nso kama natural wonom a wotumi hu sɛ nipadua no ahoɔden ɛwɔ mu paa ɛyɛ kama papapapa nyame nhyira wo. Nyame nhyira paa Doctor Mayhem na woyɛ adwuma. Aye. Eh, ɔbaa Yesu. Sɛ ɔde bɛtena akonnwa so na musu ase. Wokɔɔ lɔɔsen no, yɛamfrɛ wo kun no ama no ama ama. Ɔbaa. Wankɔ. Ɔkɔ nti. Ɛna ɔmo hyɛɛ ne time. Ah, na ɔyɛ sɛ me me. Na time no aduru hɔ. Aduru hɔ ma me yɛsɛ me yɛhyɛ me time sɛ. Wɔn hyɛɛ bra ne tam so ɔha adan ma Ah, ne week nti wɔn ka kyerɛ sɛ ne week no me me mmra mɛtie mu. Tie wɔn frɛ wo kun ma ne kɔɔ ɛna wɔn maa ne time sɛ ɔmpɛ ha ɔmpɛ ha adan ma meboa. Na afei deɛ baabi mu na wade aduru ha. Sɛ wɔn kaa sɛ wɔn hyɛ ne time no ɛna wɔn si ne week me me mmra na mɛtie mu ayɛ. Nti me me kɔɔ na ɛɛ ɛɛ. Na da a wɔn frɛ no no wo wankɔ bi. Ada a wɔn frɛ wo kun no wo wankɔ bi. Me me kɔɔ bi. Nti muaeɛ bɛɛ biom na wokɔ tie? So ɔhyɛɛ time a ɔde bɛha dan no ama wo nti na muaeɛ bɛɛ biom na anka wosan kɔ tie? Sɛ ɔmo hyɛ ntam sɛ a week, fa no sɛ ne week, nti wɔmfa han dan no ma me na me nsa nkora no mfiri dɛm hɔ na deɛ wɔyɛ mma no ɛmmoa. Nti ɔmo ɔmo ɛna ɔmo ɔmo ka kyerɛɛ me sɛ ne week no me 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 nko ara me mmra na me mɛtie muaeɛ. Nti me me nko ara me kɔɔeɛ no na ɔmo ka kyerɛɛ me sɛ wodɛ menkɔ. Ɛna ɔse menkɔ na ɔmo bɛfrɛ me bɛyɛ 2 months ni. Ɔmo nfrɛ, ɔmo sɛ ma me ma hɔ. Mo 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 nya anante anante. Ɔmo sɛ ma me ma hɔ. Wei a ɔde aduru ha yi, ɔbɛkɔ baabi foforɔ. Ayɛ yie, ai, ayɛ yie, ayɛ yie. Na deɛ ɔmo bɛka na ɔmo aka ma mo. Nyabotrɛ na wɔn ha dan no bi akɔsesa wɔn ma no a waba no ma no ne wɔn ɔda no. Ɛno na hia. Kɔlaa 2 years, watumi ahyɛ afuro bɛdɛ mɛntere agya ne dan mu. Hey, wo mi asɔre nkɔ. Deɛ baabi. Confession fa mmienu pɛ na abadwafoɔ mmerɛ mu yɛnkɔ. Hello. Hello. Mepatwɔ papa ma odin yɛntie wo. Papa na ɛyɛ deɛ bɔ. Yɛ ne deɛ line si. Yɛ o. Patwɔ ɛnneɛma. Hello. Yɛntie o. Patwɔ nneɛma bi ha mi paa na mpɛ sɛ mede ɔda amana mɔboa no. Yɛntie wɛ. Mepatwɔ deɛ ɛteɛ ne sɛ kɔ asie na flowers na obi obi wu a yɛde kɔto nna so no. Reef no. Mepatwɔ ɛka me a mesesa saa na ɔba me dɛm a mede asisi. Wosesa wosesa reef no saa. Mepatwɔ. Flower na ɛdeda nkurɔfoɔ nna so no. Mepatwɔ. Na no wode yɛ dɛ yɛ adɛ yɛ no yɛ tɔn. Yɛn tɔn mi ni deɛ ayɛ me ɛka me a na na ɔba me dɛm. Ɛka wa no akɔsie wakɔsesa saa flower no. Mepatwɔ. Eti ɛwɔ yi. Ɛwɔ me dan mu ba me obi a me mpa so me mpa so me dan bɛ siesie wɔ me dan nyinaa. Mama fa kɔ Mr. Champon mɛgye adi amiri bi na me firi Accra ɛba Techiman wobɛduru nkenka so ka afum wɔ no asie deɛ mu ansa boy bi apue firi ɛsi ɔna nipa su no te sɛ Fulani na ebi kurakura no flower no bebree bobɔ ne bo nam sɛ ei na wei deɛ ɔde kwan na nkurɔfoɔ sɛ boys boys sesa eti wo deɛ deɛ wosi egu dɛm na wonsuro abigye ayɛ mi a abɛtena me so nti mehu deɛ menyɛ na mesɛ mede ba bɛka ɔsɛ ayɛ dɛ adane dɛ abɛ kyɛ sɛ wo ɛwɔ hɔ a na ɛka wo sɛ kwasi ɛkɔ sesa frawa ɛdeda nkurɔfoɔ na so no yo ayi na wei paa bɛtumi asa saa yadeɛ yi ɔbɛn fa ma no abigya yɛ ma ho fam ei ei ɔse deɛ yi one and two yɛmfa wei nwi na ɛyɛ hello. Hello, hello. Mepatwa ɔba pa bo ema odin yɛ ntie wae. Mepatwa me maame awu na me papa bɛgye me firi m'abusuafoɔ ɛna ɔde me kɔmaa me yere foforɔ na ɔne maame no awo mmaamua 3. Ɔmo anyinyi nti no no me papa ma me na meyɛ tete, me nso na meyɛ ɔbaa, nti mekɔtena ɔmo nkyɛn bɛyɛ 12 years ɛna ne ba panyin no startee sɛ ɔne me kisikisi. Ɔne wo kisikisi? Mpatwa edu anadwo yɛn nyinaa yɛte hɔ baako ɛɛhwɛ movie baa sɛ maame no sɔ mu sɛ a ɛne nua mo no nua mo a maka no sɔre a na wasate kisikisi nti me nso me bɛtoo ɛkɔ yɛkɔɔso kɔɔso. Afei deɛ ɛ ɛna ɔtene beebi a ɔmo da na beebi nso da hɔ. Meda hɔ saa da koro anadwo m'ani teeɛ no, na ɔno n'akyiri ba no nso da m'akyi a ɔde nku afa me bɛrima ho a ɔpɛ sɛ ɔfa me. Nti ɛbaa me saa meka kyerɛɛ me me maame no, wanyɛ ho hwee. Na ɛtɔ so ɛkɔ so ara nti meka kyerɛ no afei deɛ ɔyii me fii hɔɔlo hɔ na ɔde me kasae. Baa na me ne panin deɛ no te ɛtɔ so kɔ so a ɛbɛduru baabi a na ɔpɛ sɛ ɔne me da. Baa mamma no kwan na ɔkɔfaa banko. Nti mehuiɛ no ɛyɛɛ me ya. Ɔkɔfaa Ɛna ɔbaa no mefa huiɛ yɛ no ɛyɛɛ bɔɔ wo ya. m'asom. Na mese baako a ɛso diiɛ. Ɛneɛ sɛ woyɛ akora bɔne. Sɛ wo step brother no pɛ sɛ ɔne wo da na ɔne wo anaa na wakɔfa ɔbaa no ayɛ ne ya ɛrekɔtwe ho kola deɛ a, ɛneɛ sɛ wo no woayɛ w'adwene sɛ wonya bɔne a wobɛdi. Ɛdie sɛ Mama ɛsi hɔ no ɔmo yi ɔmo yi me firi hɔ. Ba asɛ adeɛ no nhyɛ me nso mehyɛ biribiara mu a ɛntie. Ɔne wo dae? Daabi wane me anna. Ɛneɛ ɛneɛ wei deɛ w'adwen, wei deɛ w'adwen, adwen. Wohwɛ nso na wafei nso ama no nso aka anokorɛ na yɛhu mmoa yɛde bɛkɔ. Hello. Ìpàtɛ mi ti asa. Sisɛ. Ayi o, wobɛtumi akasa. Ɛɛ mepatwɛ na me se meyɛ student meyɛ student wɔ UCC na school na mekɔe no mewɔ mewɔ level 100 na yɛfrɛ no sɛ yɛmaa kwan kɔbae yɛkɔbae no na me nnamfofoɔ a me ne wɔn nam no wɔn anya sika na me sika mebae na me nnamfofoɔ no wɔn anya sika aduane ɛɛm nti mekɔe na mekɔ bisaa wɔn sɛ Na ɔmo sika no ɔmo yɛɛ dɛn na ɔmo yɛɛ deɛ ɔmo nyae? Nna ɔmo kaa sɛ, Ka yɛ a ɔmo kaa sɛ, mayɛ ready sɛ mɛyɛ dɛn? Mɛyɛ. Nna mese, Ae, mayɛ ready. Nna ɔmo ka kyerɛɛ me sɛ ɔmo de me bɛto baaba, ɔmo de me bɛba baaba no nti mayɛ ready deɛ a, month biara meyɛ me mens, meyɛ me menstruation a, mede 19 pads, ebia 2 months, 19 pads na mede ato asɛ coffin. Wɔde funu ɛyɛ ketewa bi na mede agu mu. Mede gu mu a, bɛyɛ one month a, ɛbɛda ɛbɛdane bɛyɛ sika bebree, ɛbɛdane sika bebree. Ɛsiane sɛ na m'ani bere sika, ɛhɛn ɛna wɔkyerɛɛ me. Nti akyire sɛ mewɔ level mewɔ level 300 ɛma me ba ba abɛwie. Nti a mpo wɔka kyerɛɛ me sɛ sɛ ɛyɛ m'awodeɛ na mede yɛeɛ na mennim sɛ na m'ani na ɛbere sika, mennim sɛ sɛ ɛyɛ m'awodeɛ na mede kɔɛ. Nti ɔmo se me nnya awoɔ deɛ meyɛ hwee a ɛnyɛ yie. Na sika no nso Na woanya bi? m'ani na hɔ. Sika no nso wonya bi deɛ? Mpakyɛ ae. Ɛne yɛ fɛ. Nyɛ sika no sika no mpo mentumi ndi. Sika no mentumi nfa ma me maame ma me maame ndi. Mentumi nfa ma me nuanom. Mepakyɛw maame. Sɛ abɔ me so. Yo ɛneɛ ka mepɛ sɛ me invite wo na aba wo ba wobɛhu me na mehwɛ kwan a mede yɛde wo bɛfa so. Mpakyɛw mɛba. Mepakyɛw gyina so na Kevin fa ne number. Yɛafa wo number no yɛwie yɛbɛfrɛ wo ae. Ei wobɛ kɔ school a woyɛ baatan a hwɛ mo ani mmere o. Na deɛ ɛba no. Sɔfo maame meda ase. Sister yi a yɛ a ɔkasa the last one wɔ wɔkasa no ara ɛna meka sɛ wa sacrifice n'awodeɛ wɔ ne tirim. Ɛ mmerɛ bi Kumasi abɔnten so ha sei baabi bi a na nkurɔfoɔ bi yɛ ɛyɛ adwuma wɔn fa wo mpira asɔfo maame na ɛfɛ ne sɛn woka kyerɛ wɔn sɛ oh mabu me nsa ɛnom ne adeɛ so na wɔn ama wo adeɛ kama. na wode akɔ akɔyɛ wo ho yie na woakɔyi wei no deɛ ato baabi wode wonni adwene kɔba ne saa no na wɔn fɛ wɔn nyinaa no na wɔn sacrifice wɔn ɛɛ awodeɛ awoɔ a daakye wɔn bɛwoɔ no ɛna na wɔn de ɛyɛ saa sikaduro no ɛso na mmaa no nim wɔn yɛ na ayɛ too late ebi ne ne girl yi wɔɔka no soso paa sɛ wɔakɔ school sɛbi wohwɛ w'akyi w'abusua wɔn nni bi wo maame nni bi na nkurɔfoɔ bi a wɔn piramanfoɔ na sɛ wɔn nam a, ɛsɛ sɛ wotumi dwene ho sɛ sɛnea ɛteɛ bia biribi wɔ akyire. Na menses deɛ mmayewa montie me, wo menses, wo pad, obi ka sɛ fa ma no a, ɛno nti no nkurɔfoɔ bi nenam bɔla so sesa pad no nti yɛtu nkurɔfoɔ fo sɛ wo pad sɛbesɛbe ɛmfa nkɔ bɔɔla so. Wɔn saa adeɛ no a ɛyɛ a wɔn kyerɛ no no it was ritual very big sacrifice ɛna wɔn kyerɛ no no ɛyɛ sikaduro ɛkwan so nti no wɔnyɛ sika no nom ne adeɛ nso mmara nso so san ɛwɔ ho a ɛnyɛ wɔn wɔn sɛ wɔsɛ wɔn ntumi ma ne maame no mu ebi nie ɛyɛ mmara ɛno nti no saa adeɛ wɔ wɔ sei no kyerɛ sɛ ne sɔfo maame kan. Sɛ odiyifoɔ paa a ɛbɛtumi adeliver no a, na wei sei deɛ ne ne sɛ wannya obi a ɔwɔ ɔden a ɛyɛ a ɔbɛdeliver no a, ɛyɛ sikaduro, wa sacrifice ne biribiara. Na ebien mu nso so, nea mpɛ sɛ mesan meka ne sɛ, bɛrima yɛ a wo ho ɔfɛ, yɛ a mmea ho ɔfɛ akyi, ɛte sɛ ɔbaa yɛ a ne ho ɔfɛ. Bɛrima a ɔho ɔfɛ a wadi wɔ daa mmaa akyi, wafa mmaa saa, maka sɛ sɛbi yɛ agyapadeɛ yi, ɛyɛ bosom. Nyɛ mmaa nyinaa na wobɛfrɛ wɔn bɛbu wɔn kwasea ama wɔn agya wo, ɔnka hwee, but n'akoma mu no, na bi a na wakankye. Wafa mmaa, fa mmaa, fa mmaa, seesei nea ɛkɔkɔ baeɛ ne sɛ, wakɔ wakɔ akɔware o, so wakɔ akɔyɛ deɛ bɛyɛ o. Now, yɛ eh, wo girl no a sɛ wɔyere no no, wɔn nso so no, sɛbi wɔntumi nwo sɛ nso wɔn nneɛma nkɔ yie. Mmaa no a yɛ afa wɔn no ɛna wɔbu wɔn kwasea ɛna akɔ akɔba no saa. Ɛno nti no, sɛ sɔfo maame ɛfɛn sɛ ɛfrɛ wo no sɛ wotumi ba a, ɛne sɛ deliverance no bɛtumi aboa. Na nea ɛyɛ me nwanwa yɛ a mede metwa toɔ ne akwadaa yi a wanya mfie nwɔtwe Sɔfo maame, na me maame sɛbesɛbe ɛɛ sɛ amanneɛ bi na ato no o, sɛbesɛbe ne wiase a ɛyɛ ɔbaeɛ no ɛna nnome bi akɔ akɔyɛ ne sa, ɔnom sɛ tumi bo. Na akwadaa wɔnya 8 years, adwene bɛn paa na ɛbɛba wo tiri mu a wobɛtumi aka sɛ me ne me maame ɛrekɔ akɔda? Nti biribi koraa ntumi nwoso wo ne wo maame ada ne wo nua atumi ada. Ɛnnɛ wo biribiara ayɛ basaa. Ɛna yɛ a na meka no, wo maame a ɛyɛ ɔwo wo deɛ, Bible, Deuteronomy, saa asɛm wei sɛ, sɛbe ɛyɛ nsɛmfo, Nyankopɔn wo kyi. Adeɛ bi a Nyankopɔn kyi biara no, woyɛ a ɛde nnome na ɛbrɛ wo. Ɛna nnɛ no, akɔfa saa nnome wei sɛ ɛde abrɛ no, ne biribiara ɛnyɛ yie. Enti obiara a wotie me, woyɛ abranteɛ, woyɛ papa panin o, woyɛ girl o, ɛyɛ sɛ wohu sɛ saa nneɛma wei sɛ no ɛnyɛ insect. Wo maame ankasa deɛ, aseɛ ne sɛn? Akɔnnɔ bɛn? Ɛna nkurɔfoɔ a ɛyɛ a sɛbesɛbe wɔn ne wɔn nuanom nom ne ade no wɔn nso biribi wie because ɛyɛ curse ɛna ɛbɛdi w'akyire ɛnyɛ adeɛ yɛ ɛbɛboa wo da biara da yɛnhwɛ biribi yie na nneɛma bi a ɛyɛ ɛkɔ so ɛnɛ no a yɛfɛ sɛ yɛ anibie no ɛnyɛ anibie ɛde nnome ɛbɛbrɛ yɛn sɔfo maame meda ase. Hmm, my lady, confession ne deɛ sɛ de bia meka ho asɛm sɛ confession ne yɛ segment bi a sɛ woanhwɛ yie a w'adwene bɛkɔ baabi sɛ ah Ghana no sɛnea yɛn nyamesom nsɛm si teɛ no adɛn nyame nni ha anaa kurofoɔ bi apaawa ne yɛbɔ ne saa no my lady bɛrima ahyia wo waa woka w'asɛm yi efie nyɛ ɛna wahyia bɛrima a wɔno nso kukuru ba ɛna ɔse ɛnyɛ ma me nyɛ mma wo ma me mmoa wo nkakrankra dabi dabi ɛbɛyɛ yie Ɛhɔ ara na ɔpagyaa wo ara na wo nso wokɔnyaa adwuma na adwuma mpanyin o sɛ hwan ni ɛse wo pɛ na wote aseɛ ɛna ɛsɛ wo ne ne twi soɔ deɛ wopɛ biara wɔyɛ ma wo bɛrima no akyɛ wo wɔkyee wo na ɔhunu sɛ daabi ma mentwa so daabi nyɛ obiara na ɛpɛ fi ɛna ɔtwe ne ho na ɔte faa ne baabi na ɔbɔ ne bra ɛna wo nso wanya sugar daddy a wɔno nso nso gu w'ano Na wo deɛ, wotee dase aberɛ wo ara maa wokora so obi a ɔno wawale wɔ ne yere, wo ne no akɔwo mmiɛnsa, na wonim sɛ nka owu a nka agyapadeɛ no koraa ɛbɛ recognise wo, anso wo so, Nyame na ɛyɛɛ wo saa. Nka wonya aboterɛ ne w'abɛɛmaa yi tenaeɛ a, seesei a nkɔmɔ a wodi kyerɛ sɛ ɔgu so a wɔreyɛ nhyira. Enti saa nhyira korɔ nka wo koraa nka ɛyɛ adeɛ a nka ɛwɔ sɛ bi yɛ dɛn, ɛso wo so, nanso so wopɛ ntɛm anya wo ho, enti amma saa. Mmaayaa no, Yɛntie saa nsɛm wei bi na yɛmfa ntu yɛn ho fo. Na obi deɛ ɛne yɛreka ne sei no. My lady, school a yɛkɔɔyɛ yi, Nyame adom, Aproacher series, wɔnom twerɛ nwoma me yɛkenkan. Akiola twerɛ nwoma me yɛkenkan. Ɛboa me yɛ paasee, calculus, mo nyinaa twerɛ bi brɛɛ yɛn. Na barima bi a ɔno ɔte Ghana ha deɛ, ɔse wɔn deɛ wɔntwerɛ nwoma mma asukuufoɔ nkan. Ne deɛ ne sɛ mmaa a wɔne wɔnom deda no, wɔnom na wɔtwerɛ wɔnom nwoma de agu hɔ ayɛ record. Na ɛyɛ me sɛ n'ani nka a, wakɔbue mu ahwɛ sɛ, ah, Kwaa Pia, me nso mabɔ bra paa. Na wiase no, deɛ wobɛyɛ biara da w'anim. Wohu sɛ wo nso wowareeɛ, wo ne wo yere 10 years bɛsi nnɛ, mo nso monwoeɛ. Ah, na adɛn, ɔbaa biara na ne ne daeɛ wanka hwee? Ɔbaa bi bɔɔ dua wɔ w'akyi na te na wante. Sɛ ɔbaa bi anka hwee a, Nyankopɔn rehwɛ wo, ɔbɛtwe w'aso. Enti saa ɛsei record no, gye wɔhye no na ɔhyɛ aseɛ srɛ Nyame na Nyame hu ne mmɔbɔ sane sɛ nneɛma ɔyɛɛe no antwa yie. My lady, sɛ Lucifer no nso na Bible mu ne ho ɔfɛ paa, sɛnea na ɔreka abɔfo panyin a ne ho ɔfɛ ne adeɛ, nanso ɛwieeɛ no hwɛ, ahoɔfɛ no te sɛ sika. Wodi akyire bebree ɛma w'ahantan ne akokoɔdurofo bi ma woyɛ nneɛma bi a ɛnsɛ mfata. Sɛnea wo ho ɔfɛ a na wo nti gyae no, sɛ wo nso so no, na hook up no ara bi na woyɛ no. Wo barima no a wosɛ w'ahoɔfɛ nti wodi mmaa mpefra no, wo nso na wo nso woyɛ barima hook up. Ɛna Nyame yɛ adom wo ho so awadeɛ ɛna wokɔ akɔpɛ yere ɛna wo nso wakɔ akɔhyia ɔbaa hook up ɛna mo mo nyinaa mo awareɛ nti mo mmienu nyinaa sɛ nka mo so ka mo yɛ hook up baako na ɛyɛ retired hook up ɛna nso yɛ retired hook up nti ɛdeɛn nti na ɛwɔ sɛ ɛyɛ wo ya? Deɛ yɛresua ne sɛ abrabɔ bi a obi ɛbɔ biara ɛwɔ so akatua a wokɔ soro ba fam wobɛgye. Enti yɛrebɔ bra no a, yɛnya yɛn ho aboterɛ. Obi deɛ na aba, ɛna yɛn nyinaa yɛredi ho abooboo no, yɛnya aboterɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛn nso yɛn abrabɔ nyɛ basaa. Deɛ mede twa toɔ nie, my lady, sɛ wo maame aboro a, ɛdeɛ bɛn tumi, honhom, akokoduro bɛn na ɛtumi bɛbɔ wura wo a wotumi ne no kɔdaeɛ? Wotumi baa wo maame ahem ne no da. My lady, ehu, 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 ehu. Na ne deɛ ndeɛ sɛnea woka no deɛ, Jordan no, gye yɛde ne kɔ gyina mu na yɛhohoro ne ho pakyɛw ne bi ma no. Sane sɛ abususɛm paa na wayɛ no. My lady, meda ase. My lady, meda ase pii, Nyame nhyira wo. Sesei eh, Ghana ma ɔmo nyinaa etie wo o. Sompa nkɔmɔ ɔmo tie wo. Saa convention yi de nsɛm bebrebee ana aba. Na my lady, Deɛ mede di nka yɛ krakye na ɔnenam asieeɛ no. Ei! Ɛte sa flowers. Ya wode wode flowers no bi gu wardrobe mu bi gu mpa so. Kyɛ sɛ wo dan mu deɛ flowers nko ara na ɛsɛ ɔno heaven no na ɔyɛ ne deɛ wɔ ne dan mu anaa. Ma lady duru baabi a bronsam mu bɔ nipa paa o. Ɛbɔ nipa paa so obi a na koraa wo nsuro. Ɛna my lady flowers na ɛnɛ deɛ wɔn ayɛ no ne sɛ Ɛduru bɛ wɔn twerɛ din hyehyɛ mu. Enti sɛ wokɔfa wonkɔtɔn, wonkɔwe, wo a wonkɔhye no, enti wokɔfa ne saa na woayɛ ne dɛn? Na woayɛ ne dɛn? My lady, ɛdɛm ahyɛaseɛ no ebi nie o. Wei ɛnɛ yɛfiri sɛ ɛɛ ɔka ne sɛ yi a, ɛdɛm ahyɛaseɛ sɛ bronsam ɔbɔ wo dam a, wɔde fɛfa nneɛma bi sɛ so a, afei bɛhu na ade bi ayɛ chain na ɛsɛ wo kɔn mu. Afei na ade bi abobɔ w'ataade mu na ade nam. Ɔwɔ aduru baabi a, sɛ biribi sɛ ɛkɔ so ne yɛ maame ne yɛ nananom abusua no wɔ hɔ a, na wɔn ayi wɔn ani. Enti krakye yi sesa ɛyɛ flowers firi asieeɛ ba yi. Ma lady nti wɔmfa nwura fie. Enti wɔn nhunu sɛ akoa yi wɔbɔ dam ba. Wɔn bɛfa no sɛ agorɔ, agorɔ, agorɔ. Da koro pɛ no wate asi abɔnten. Ɛyɛ a flowers na ɛsoso nii. Na ma lady, wokɔfa efunu kyɛ sɛ wode yɛ dɛn? Ɔno koraa na wɔnwene flower no koraa wɔnna ho. Malady mentwa ho menka sɛ epie. Malady adeɛ baako a memahunu egu dɛm no. Malady adeɛ baako a mahunu sɛ wɔ wiase akorɔmfoɔ mpɛ ɛwɔ wiase kɛseɛ paa yɛ fundaka ne flowers. Akorɔmfoɔ mpɛ baako sei yɛwia yɛmfa hwee nkata ho. Eti bɛfa kɔ fie. Wo deɛ wo pɛ a, fa kɔ. So wahu? Enti akoa yi kyɛ sɛ mpɛ sɛ mehunu sɛ adwene na yɛ sɛ fu Awurade Nyankopɔn ɛte sɛ afra sɛ my lady krakye no a sɛbe 8 years na wɔtumi fa ne maame fa ne nua mo ne nua baa no my lady ɛduru baabi a ɛbɛfa sɛ akora deɛ akɔnɔ bɛyi my lady wɔyɛ akora deɛ nanso sunsum no bɛtumi apusi no ama no akɔyɛ wɔ wie a na sunsum no atwe ne ho na ɔkɔ sunsum no bɛwura no mu sɛ panin na ɔne no akɔ akɔyɛ saa adeɛ no, na ɔwie a, na watwe ne ho na wasan abɛyɛ akwadaa. Ma no de wahu sɛ nnɛ yi watumi atu kwan nso hwɛ nsɛm a ɛrekɔ so wɔ n'abrabɔ mu. Ɔno a ɔpem a mpem, ɔba n'akyi ɛmma, ɔkɔ ne nkyɛn mu nkɔ na ɔfrɛ yi. Ma no de wadi sɛ ɔbɛdwa atoa difoɔ paa, na difoɔ paa nhwɛm na ɔmmoa no. Na seesei nnɛ deɛ ɛkɔ no ano ayɛ den. Ma no de deɛ mede toa so yɛ aberanteɛ a ɔretwerɛ din. Wotwerɛ din sɛ graphic mmiɛnsa wɔse mmiɛnsa na graphic na wotwerɛ ɛduru baabi ebi agye me too much my lady me na me mɛ gogoro no ebi agye me wokɔ fam maa atwerɛ din number one number two. Akosua Teliza hwan hwan kwasia mpani wode yɛ dɛn mɛhɔ a no makɔfa kyɛ sɛ na ɛbɔ nwom maa saa na ɛyɛ dɛn na ɛma woɔ malady hwɛ wonim malady adeɛ baako a nipa nhyɛ ne nso ne sɛ ɔn sɛ adeɛ bi a wobɛyɛ biara no wobɛnya so akatua awuraa no ɔba asɔre hɔ no malady krakye no nti na ɔbaae an krakye no nti na ɔbaae o malady nti sɔfo maame bia na ɛfiri nyame Sɔfo maame bi na fi ntie wɔyɛ sɔfo maame ɔno kura bi kura baabi a wɔfiri ba no malady wohwɛ n'akyi ɛhwɛ ɔni ɔni adom bia eti awura no wobɛkɔ nkura no ɔne sɔfo maame no wɔn su yɛ pɛ wɔn su yɛ pɛ ɛda bi sɛ nipa no waba asɔre eti wasakyera ɛna sɔfo maame afa no sɛ ne ba ɛna ɔne ne nam malady mesi tie nipa a wɔnyɛ no woyɛ ne dɛn a wɔnyɛ Awuraa yi, ne suban no, enti maame yi anhunu sɛ ɔne suban fo. Na krakye no nti na awuraa no bae. Saa na mepɛ sɛ mma atiefoɔ tie. Krakye no nti na awuraa no baa asɔɔdan mu hɔ. My lady, asɔɔdan kɛseɛ no, ɛnyɛ ateneneefoɔ nko ara na ɛgu mu o. Honhom biara tumi dane nnipa bɛtie Nyame asɛm. Ɔnim sɛ ha yɛka Nyame asɛm, ana wabɛtena hɔ so wo krakye yi, ɛma a wadi wɔ mu asase yi so no, wobɛdi deɛ deɛ ɛsene deɛ ɛrekɔ so yi. Ɔsɛ wadi afei wɔde bi wɔ w'ani. Ma lady wɔ nso adi bia wɔ n'ani yɛ a wo na wosu frɛ fidie so ɔnkɔ so ntena ho ma wɔnyae saa awadeɛ yi ɛma a wofae na nnɛ yi ɔno nso ate asi abɔnten a ɔboro mu a nti ɔmfa ne saa. Ma lady ewiase nipa adeɛ bi a wobɛyɛ bia no wobɛnya ho asotwe enti krakye ne mfa ne saa na ɔmfa nante ɛbɛboa no. Ma lady hwɛ ɛnɛ nsɛm bebree aka nipa bɛɛ mmienu na ɛfrɛ mmiɛnsa ɛka mmaa dodoɔ ɔmo afa mmaa dodoɔ ɔmo afa no. Malady, ɛnna fam. Etu yɛ abɛɛmaa no asi so na awia na wotie bi a, akwanya na wanya no. Malady, nyɛ ɔbaa bia na ne ne bɛda a wobɛnya ho afa adi. Ɛnyɛ ɔbaa bia. Malady, obi ho nsuo bɛba ho, w'abrabɔ bɛsɛe. Wohu w'anim. Eti yɛbɛsrɛ mmɛɛmaa no a wɔatwa wɔn nika ato wɔn to no ɛnɛ koraa de Malady, ɛna no na mebisa sɛ, sɛ sɛ asomade a aba mmarima ɛrehyɛ asomade bebrebe yi, Asan abobɔ wɔn ti yi ma ne deɛ no ɛfiri he? Ɛno koraa yɛyɛ culture ɛfiri he na abɛtɔ mu na wɔn nika deda wɔn to na nkwaseasɛm ɛna wɔn die. Malady, ɛnnɛ yi wofiri sɛ wɔ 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 abɛɛmaa woyɛ abaayaa a wobɛduru mfie bi no na de sie sɔɔ mu ansa na woatumi koraa akɔdware na woahwɛ deɛ wo kwaseasɛm a adiɛ na Malady mede twa toɔ koraa na yɛakɔ no awura yi a ɔkɔ university yi hwɛ Mma w'ani mmere deɛ obi anya. Mma w'ani mmere deɛ obi anya. Ma ne de deɛ de kɔ obi fie kɔyɛ hɔ yie no, ɛbɛ wo fie, ɛba bɛsɛe hɔ. Ɔnsɛ woatena ase ahunu sɛ nkora yɛ nya sika atuatua ɔmo fees, ɛkyɛ sɛ fridge nie ne yɛde nneɛma bɛgum na atena ase din. Wo maame tete ne mmɔwerɛ mu boa wo. My lady hwɛ nsɛm a ɔkɔfa ama ne ho. Hwɛ asɛm a ɔkɔfa ama no na my lady woyi paade a yɛka yɛ de gu kukuo mu hye no no na afiri sɛ mimi tiri nwi ne yɛhye no na afiri sɛ me ne yɛhye me ɛyɛ wo a ae woyi 19 no sɛ paade no wobɛboa no a 19 na de abɛgum bosome no bɛso na ada ne sika sɛ pam na sɛ woyi na nnɛ ɔn sɛ yɛde yɛde instructions yɛde instructions ato ho wo maame kora nti mɛn bi ni wodi ma abusuani bi ani wei wei saa nkwaseɛ sika wei eti mi hunu sɛ bi di saa nkwaseɛ ase mɛ na kyɛ sɛ mɛ ho mɛte male de wobɛte asi mmɔntene mmeranteɛ bi ne mmabaa bi sika wɔn nna anadwo Awia sei na wɔada, anadwo na wɔatu kaa ɛbɛkyini kuro yi mmɔntene so baabi a anigyeɛ wɔ bi wɔbɛwura mu. Sika no so nkyɛ sɛ ɛnsi fie kaa nkoa na wɔde tɔ. Kaa nkoa na wɔde tɔ. Eti yɛbɛsrɛ sɛ wo a wotie yɛn na awia yi, wo a wotie yɛn na awia yi, so yɛ aban yɛ abɛɛmaa na wo maame ne wo papa atiti wɔn mɔ werɛm de wo kɔ sukuu a, yɛbɛsrɛ sɛ momma mo ani nna hɔ. Deɛ wo maame de ama no yɛ nkakra nkakra nkakra. Wowie sukuu a woatumi adidi ama no bi adi. Ɛsɛ maame di hwɛ. Awura yi wɔsan tee seɛ se na wodeɛ no deɛ ho ɛnɛ ne ho po. Na menim sɛ Nyame bɛnam wo so na difoɔ paa abɛhwɛ mu sɛ ɔbɛtumi akɔgye awodeɛ no afiri po ase o sɛ he ɔno ɔde abrɛ no. Na maame di deɛ nkura no bi yɛ na ayɛ ahomete. Ayɛ ahomete sɛ mawura yi wayɛ yie a wɔhyia kɔ baako bi ɔho. Mate a maame di. Na sika no ebi mae. Ebi aba sɛ ɛsɛ ɔmo ehu na yɛde ɛma ɔmo update. Ɛdɛn na mantwerɛtwerɛ ama? Hmm, da bɛn? Ah, twerɛtwerɛ. Na momfa mmra na yɛmfa nkɔma yɛmfa nsɛnde no. Akora no. Deɛ he? Ketewa bɛn? Ah, wɔayɛ no kama. Mesrɛ bi gye deɛ aba no kɔyi ma bra wae. Ɔkyena ne mfa nsɛ memfa nsɛnde o. Hello. Hello mpakyɛw. Wodin ne baabi a akasa firi. Ɛdeɛ network yi yɛ nipa dwen. Ɛdeɛ network yi ni. One and two. Hello. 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 Hello, agya nti e wodin baabi akasa firi. Kyɛ me kasa firi sɛ Yɛntie o. Ei, ɛnɛ network yi deɛ. Hello. Hello, ọba pa yɛntie o. Pacho, good afternoon. Afternoon. Pacho, mekasa firi Ɔboase. Yɛtie o. Hello. Hello, na mpakyɛ sɛ yɛn nka o. Ɛnka nso. Hello. Hello, mpakyɛ yɛn tie o. Ah, mo mpakyɛ na wɔ program kakra mpɛ sɛ mo boa me. Me sister, mpakyɛ 4 years ni wɔn daada. O sister 4 years ni wɔn naada. Mpakyɛ. Eduru anadwo a na ɔte hɔ. Daytime ɔnna, anadwo so a ɔnna. Nti anadwo no yɛ a ɔyɛ dɛn? Ɔte hɔ ara na ade akye ma. Wɔte hɔ saa. Mpakyɛ ahe. Ebi anɔpa na wayɛ wayɛ mmerɛ ɔntumi nyɛ adwuma. Ɔne maame bi kosua kosua adwuma wɔ maame bi hɔ. Ɛna according to eh, story na sɛ maame no ɔpɔn ne ho na onim adwuma paa nti obiara customers ne ba a obiara sɛ ɔpɛ n'akwadaa no nti akyire no asɛ wagye n'anim onyam nti ɔpɔn ne ho no ɛna ɔ exchange ne gift 4 years ni a ne sister no wabie n'adwuma wɔ nkɔla 17 ɔkyerɛ ɔmo adwuma ne ɔmo a ɔmo apɔn ɔmo ho koraa no ma asɛ ɔn adwo na adwo ɔnda. Wɔte hɔ saa. Ɔte hɔ saa. Na makɔ hospital. Yɛakɔ hospital nti a wokɔ sisi a na wokyɛke biribi a ɔmo sɛ biribi ayɛ fine. Hospital wɔ area hɔ de yɛ yɛakɔ baabiara na afei pastor bi na last year nyaa no a ama otumi ɛyɛ adwuma wɔ ne shop hɔ wɔ Christmas kakra. Ɔse according to ɔno ɔse ne madam no na ɔexchange gift ɔno na asɛ wagye n'anim ɔse wagye n'anim onyam nti ɔma ne nna koraa. Na kyerɛ sɛ n'eduru adekye nso a wɔnna. Mpakyɛ ahe daytime ɔnda. Saa mmerɛ si wayɛ mmerɛ ɔwɔ fie ɔnda so n'ani nkum no nti asɛ yare o sɛ problem ɔde ato ne so ano no. Etu ade pam no wagyae. Ongyae ɔwɔ nkɔla a mo abie shop sisi a nkɔla 17. Ɛna ɔna no ɔnyale a ɔmpam adeɛ sɛ ndeɛ nya hwee. Na sɛ 24 hour economy 24 hour economy nyame ayɛ n'adom a ogyina mu a ogyina mu a ɔyɛ adwuma ɛboa Ghana ɛyɛ nipa edi bɔne o wode egyina so ɛ mfa na kyerɛ sɛ nsɛm no koraa ei mema wo nna nti ɛhefoɔ maalamfoɔ anaa ɛhefoɔ na ɛyɛ nnubɔne nkwaseɛ nnubɔne ei hello na wei deɛ ɛne ɛkuni prɛko ɛ. Hello. Hello, mpacho ntie o. Hello. Hello, maame yɛ ntie o. Me pacho mekasa fi Accra, baabi ntumi ntumi mbɔ me din. Pacho nkurɔfoɔ nea ɛha me ne sɛ nkurɔfoɔ kurom nko ara na me ne ɔmo te. Ɛha me. Baade biara mepia abɔnten nti ame obi a me ho ɔfɛ Na kyerɛ sɛ obi a ɔbɛba wo life mu biara yɛ obi kum. Mepa kyɛn. Aw. Ɛna ɔmo a ɔmo bɛba nyinaa nso wɔ sika sɛ nti ebi wɔ hɔ a meyɛ m'adwene sɛ nti a deɛ menni obi akum ɛntena bi me nko ara ɛna meyɛ adwuma wɔ microcredit dɛ me sɛ metwe me ho pɛ. Na ahokyere aba me so dedeenden. Could you believe sɛ mine deɛ na mankɔ adwuma because of menni sika. But then no sɛ mefrɛ nipa no baako pɛ, ɔbɛtumi ama me sika a m'ani bɛgye paa. But me deɛ Maame mesɛ ei, yɛ obi kunu. w'ankasa no wohia Kristo, why, nyɛ biribiara, hwehwɛ Awurade akyiri kwan, na ne Awurade ayɔnkofa nyɛ kama, na bɔ mpaeɛ. John Alpha Hour, na bɔ mpaeɛ no bi, why, na bɛkɔ, na nyɛ saa deɛ a, na so wobɛdi sika no akyi deɛ a, wobɛdidi wɔn akyi bɛ akɔhyia baako yere abɔ odua ku o. Pɔma nam dua TV station to different TV station, obi bɛbɔ odua ku. Ah. Ose, dabi, ɛpɔn. Yɛmfa yɛmfa bi nka ho. Yɛmfa wɔn bi nka ho. Yɛmfa wɔn bi nka ho ne yɛnhwɛ ahɔho bi. Ɛyɛ amataa bɛkum nipa o. Ɛdeɛ bɛɛ dɔ so na mede ɛtra sɛ mɛdeɛ mapɔ awura ɛkɔm de me na medeɛ mensɔre nkɔ kɔdidi. Ɛdeɛ nko. Abusuafoɔ ɔwɔ wɔ kyɛnkyerɛnkyɛ o. The gold standard amataa abe a ɔno deɛ sɛ fie adeɛ ɔno ani fie. Na amataa gya makeup si o na ho ɔfɛ kyɛn sɛ woyɛ makeup o. Obi anka nkyerɛ o. Woyɛ makeup a wode mpo yi kura mma. Ti adeɛ so di adeɛ ɛredi adeɛ. Wo maame kora ka me boa. Ayo. Kyɛ sɛ ne mu no da so ankasa. Ɛde adeɛ a. Na anka akyire ne adeɛ no. Awia yi. Wo na metwɛn wo ka mekɔ dadadada. Na agya me ba gold standard ba deɛ a sɛ sɛ metwɛn. Yɛkorɔ. Ne ayie bia baabi a. Wagye biribi asi nan so. Ɛni asɛm ketewa. Yoo, nti wei ho adeɛ nie. Smart. Yoo. Hwɛ ahe aa. Ne de hyɛ na ɛda fam yi. Wodi adeɛ nso no. Ɔkyena no. Ɔkyena wo kuro no yɛ candle night. Daabi. Wei yɛ gold standard. Nti nyɛ obiara nso de ɛna ɛba bie. Ɛnyɛ nyɛ bɔne bia wode me krataa na ɛbrɛ me. Yo, mate ɛnyɛ ado. Mate wada ama. Ɛfa mmerɛ me. Mo ada ama. Yo. Na Abrampa so mu ɛ. Kyia me. Kyia me Abrampa. Kyerɛ yi. Ti ɛyɛ ni ɛ. Yawade. Mhm. Ɛwɔ hwɛ ha. Kwasi Adanso mayɛ nneɛma. Nti fa w'afadeɛ, wo kaba ɛyɛ a, wo kaba yɛ a, wo kaba yɛ a fa bra, fa bɛkyerɛ. Eti emu mmiɛnsa yi deɛ ɛsɛ at least tumi bɛ mu baako. Meda ase yo ama mɛba. Ehwɛ mu ɛde kete ehyia yɛ. Mepatwɔ ɛ montwa video no ma mena mfa no adeɛ ma no mfa nkɔ MCR fo montwa montwa wɔmbɛtwa ɔse bɔ dɔm ano ma no ayɛ yɛda ase abusuafoɔ mepie sɛ amataa wɔhe yere wabɛpɔn yɛ wa wɔkyena ɛbɛhyia ɛbɛtoa so.